Uba jama, uba kronwa, uba kuhia, everyone dear la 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 la, money to having dear la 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 yo Sompa. And Sonia does well, Sonia does well. And Sonia does well, Sassy, Subaya does well. And Sonia does well, Pass, Granwa does well. And the money was Sassy, Suntia for Pana, and I'm so well. Apo boy, Sikadroya, and Papa Muya, Asafua Quapuasia, as a Jenny, I can see ya, Apo Bonnie Sicanibreya, the Amibu was one in a Musia in a four partner, I am so fair. Mama bebrebe akayo bebrebe ikani bebrebe mansu chin bebrebe ayabeda bebrebe awudia bebrebe yana nyina ifo pa na Asafwa ma loto numbers ya Konkonse ya Asafwa ke mansu ya Nitambe brebe Ni amibu bozu nyina musi ahine fuapa na Baba Romo Baba, what wanted to Munu having what dear la la, me say la la, wanted to Munu having what dear la la, Mubaba, Mubaba, Mubefu, what wanted to having what dear la la, yo, wanted to Munu having what dear la. In fact, Danyankopon ebebom popi no ebeye hu o. Nanso boni ti umu a have ho de. Enti ensem a papa eka ye de wo he na enim.
Say adia say nyina bone na ye. Asonda ya timwe bone sikadie. La no da ye fasting ye say ye see nyina yenko nyina Coronation Park, Jubilee Park. No be anka just about 1 week ago. The ye boni ye dia na Nyankopon so obeyi atane a ebe ya din o me ho de lala ye o enra na sore wo oman Ghana nyina ye ma nanso enadwo dai boni akoso obi abu obi enso so aka obi ho asem obi di obi kokot den dia faale nanso so so unu ye boni a acha ne mprenso ahodo nso aduoso enso don hwere nso wo de ba akopɛ wonte ase nyira kɛse timunu have me wo de asenwo ya ka kire me no memfa nkyɛ wo da wo ye nyame Yankopon edi ye bone cheyen every blessed day, every minute, every hour. Now so o de afon ba akopɛ no waduru court. Na ye musa ye ho se Yankopon se de odi ye de ye no. Se o see your court bebiriba. Enka court cases there. Kanyame ntimi nje agida oso wonu no humpo so obo yen anyumre yi me bese me no ncha asem bi a radio no eye Sompa 98.9 ye wo Sunyani bono mantam na henkro honorable Justina Owusuba na hene ena oye mantam no soafo honorable Ensukumi ena ye mansi no hwesofo ena honorable Kwesi ame ya kyereme ena ye mrahye bedwane nananom ahemfo nso ena ehwe kuro no so asofo ena atwa kuro no ho nyina ahia mamenkyia odifo emisa Getsemani bensu ahoye mehu na kye nananom ahemafo binom nso ena eboa yen ye wazongo so ala be kwa na abro san no Yankua ane yewo Zongo Radio, Zongo location in Bono then Ahafo. Jumadi ene yefrano Nsem Sisi ene saying Nsem Sisi a ehu Nsem Sisi a anu edin odwen ho a wonte ase obetenam sa eyampa ene asisi bi a ekoso wo fiem asorim sukum enyumam mantamu bronoso a obi sisi wa wonte ase oni kamafo no fabra na Poku Piesie Nsem Sisi na yenka asem no yeka na anya yi a na ya kire da appropriate quarters fakwa ahemfie fakwa court fakwa lawyer sa pepepepe ne ye no efri samre kopem se non du ne akire bebode ayesie kwasi Joshua ofri kokwan ochiame kwasi ni mokwegiri aye oman hene chiame proper ewo odomase number 1 traditional council na obahwem wo Sompa FM Sompa TV Ghana YouTube ubenya yen tune in no eye adwuma ana traditional radio no so eye Sompa 98.9 FM eho ni nyina nipa ode me ko ho no eye above K metena se say ya me ana me ye the only minister for anwanwasem Alhaji Bill me nkwa na banyi mintum nanso Regents miensa ni nyinara me na mehwe so me nkwa na me de anwanwasem eba me de gi ho award kwa aburuchi memu enti me no isansa radio for wamuntu e post minti na police soldier migration other government agencies wo ho amakotre promotion exams ye de omun promote yen be ye adwuma no saa adwuma wura pa no you were with no promotion now call but me no me ya radio commander 1 umpeu me na me ye radio commander 1 e wo the whole bona hafo ye frame na Poku Piesie fa asemche ena nsem gu ho na me pesa me no cha asem bi hyere nso ye de dwumadie bi bro nyame ye adoma me na frɛ no akuafo nkoso emma yi edie wa akuafo mu nti frɛ no farm radio enche ye de bebro ye pa ho ntoma ye de abro adekronti ya emma empese omo no begye kuayom na mema no
enko na da bia akuani ehwa we akuani na omo serew baba si akuani oba genje da bia ntesa eye bibi ntia yebeko school ni ya kyerɛkyerɛ ho ade ye frɛ no akuafo mbre emma akuafo mbre ene akuafo mbre sɛ wote fatu trim ene mafuti sama mede ema no sa ade we ya ekosoro ntimi nyae da hwɛ sɛ wo ware o wanware o oni oba te sɛ wo mpana no no sɛ wo yire no no ntimi nyaa konhomabɔ da akonhomabɔ ntimi nyaa konhomabɔ da ntimi gyae sɛ wagya adwuma ba konhoma sɛ wo so yɛ responsible father ntimi nyaa konhomabɔ da ɛkyerɛ yɛn sɛ yɛ mema nyankopɔn bɔ sɛ yɛ matim fifiri sei na hwɛ bema te abusuafie a bema awofike sɛ wastadi a bema wotena abusuafie cha oni we de omka kyerɛ wo amobra o de study asama me ka kyerɛ wo ene me no na eche o de ko Newtown ko area 1 area 2 area 3 ko abesim bema bia won sɛ watena abusuafie cha te abusuafie awo ne ma nyina ma abusuafo nyina awo ne matewa no ni obi nya sɛ won tam ho bɛte asama bɛka kyerɛ wo dem bra na wabo nya abusuafie na ate bema wo ba oba tena busuafie a ene de enye bone o de bema tena busuafie che obohu nsem on beka kire wo tena papa fie che omu nyina beko na ka nko awozongo so ha me papa fie mo wani na ho na bema tena busuafie nche bema entena busuafie nche sa ne ebebo odin ye de beto nyampia kentene wo ho yensi yo pebibi yo a di sika bebrawo ma yenhunu se waya wadwen so obetena busuafie na sade watena busuafie ache no ena me de ye mfanto ho kire wo se akonhomabo enya abo eni ntia mpese obeware no ompena so ane ne wo ho no aya ne se wo ma na konhoma no pa awie anwumre na de ode ma no no enya akonhomabo bema entena busuafie nche ene ye mafutu sama me de ma wo entena busuafie nche ye de betu din ene so nkyerɛ sɛ force wo to abusuafie ho sɛ wo ho nso ya but pebibi yo be man entena busuafie nimfie aduonum entena ho nimfie aduasa ene akyire e ma ne nya ode sɛ ha ya abusuafie me papa fie oh eye o papa fie o papa awu ode agyaw ana ote ase ode agyaw nti wote abusuafie nti busa ho sɛ won so wo ba de na wo papa de na wo ba beka sɛ wo te wo papa fie ɛyɛ abusuafie ɛyɛ ona na fie nti wote ho nti nyame wa dom na so de fie aduoso ma wo na wu kwa a busa ho sɛ won so wo ba obeka sɛ wote hwan fie waje dan na boso o bra aje aboso ko ba atena busuafie ache nkora ne nyina tu no wahu tu firi ho pe bibi yo kenya wo ho bible say se wo kentene wo ho a anenti enyuma kwa bebre na aso asene me ba cho mo amoton pop ni mo amoye pop ohima enterprise me mfanto wanim se wo pe pop materials ato a ne boefo eye atufo bo a ohima enterprise e wo ohima nkwanta fiepre wa filling station na e wo frames opposite no so ofiri he kwa otra pe unso so na de bi no on sanifa abrosan green na esi ho no ko last store down pop ahye ho ma anwa na omde ye pop no se mo amoye de muni manwa kro me modin sa anwa na omsan so dibi ye san so de ye pop ebi na bosoro ha ye fefefe no afei fiber no to tinte ha sa o to tinte na de tietia betima ye no ebe ya abroso nti obi okoye pop bia no ka chen se ope long fiber ni bi wate sere wada roma ana ohima enterprise so to a
baabi a wo sunya ha bia na wɔn de POP ne bɛbrɛw nti ba just wɔpɛ sɛ wɔtry ha POP ne guma hodo bebree baako a ɛyɛ ade a ɛyɛ quality amansan nyinaa gye atom no ɛno no Ohima Enterprise nko na sunya ha ɔtɔn bi mesrɛw frɛ number we 02037219906 makontem wɔn 02037219906 ana frɛ 0556681155 your friend Ohima Enterprise na fiber na make the quality one your friend Sky Deco Ohima Enterprise and there what's it down we na why your POP na on said the aka electricals mate electricals na okọ wo ma esi dan na your friend bi fittings ba akọ electricals mu a wo san so wo fittings e wo fittings no aye switches and then mo amukọ aye onabo say ya wo baabi a won ne mbrante ne etena eto dam eje wo mani no on total filling station Newtown abrosan mo no na wo ma sie no ases and mo fa won se ne wo mo bo dance bi wo ho mpacho anya dance keke nya obi na awuo ya bie shop bi e wo ho ye frɛ no Gibolt Electricals na tie on se electrical shops wo krom ha ne dɔɔso electrical shops a e wo krom ha no e dɔɔso na Gibolt nko na akwakofa electrical gadget bi aba enkankantimi fa na no nka waya no eja to den waya no enna ne da e bebo waya ne din e de akyere wo ye fro ho Gibolt Electricals the whole bona half Sunyani baabi a electrical appliances and cables a unya binto pacho mo amu bie filling station mo amu bie hotels ye wa domestic wires cable ena ye wa industrial and commercial nti sa wo bie filling station a wo bie hotel wo bie restaurant wo bie factory a enye wire bia na eto the whole bona half wire and cable fie ba akopɔ the quality cable abano aye Gibolt ho na ma kyerɛ no you bon number kyerɛ wo na busia Anatabo Ventures so kyerɛ sɛ wasi fie na wi a wabo POP no fa water closet papa sim ana me kyerɛ ba bi papa o water closet papa Anatabo Ventures sɛ ɛna water closet de nka de minimum no oyɛ ohu yie wi a eni wo kwan sɛ ohu osɛbe no sɛbe kafra mo de dem kafra ubine no eni wo kwan sɛ wuhu John na wie na pepa to he nipa bia pepa to pe be he otiwuru se moja wo mana moja nima na wache woni na wahwe WC nim won se gugum enye asa na etan especially wadi apesie ni kuntumira bomu na wasa twe woni na egum Anatabo Ventures the water closet bia ba eye S shape enti uja onan na won se na S sie no na akɔhye tokrom enti utwa woni se wuhu ne boamfo ne boaso efo eye complete Anatabo Ventures me be bon number akere me be call details afa o wie na utu akofie ni mu a bompaye ma the Apostles Continuation Church for mompaye ma afa o ma bompaye na wie no e bia na oton chance a fa Joy Cam Roofing Company for chance afa o wie na uja garden kakra wo ho na opese wankasa wudi aduane a omfa nnurom peten so a use Jackers Agrochemicals adom 480 SL no fa petepete wo afi da obetu akofie ho no fa oboase bitters oboase bitters fa bi hye fridge nim in fact so si fie me nyame yamado na misi fie pa na me tu akomu a dan nyame anim ne me hwa me sofo betumi asen oboase bitters obompa ye wie a na matu akoho oboase bitters because dan nyame anim ni me mfa me yiri ni agoro menene be ye bi wo fie ho dam ho fridge nim enkonwanum because manum oboase bitters na fe makoto royal foam utu akofie office na nsan na mitwam ana to da bia bi mu amutu akomu fie nti ya na aren nansa mi hia ba ya bi otu akoni fie matress dada pa na wasanso di bibia cover ho ada oni fie ra na wasem obi tu anyamie ni ya no ma utu kura anya akono obi niama no ujai motokin kura ebe hinhemu but so to royal foam mattress a
Oba mu to motokin ne kura na eso wachen motokin no. Royal foam mattress. Nti usi fie wi a tuko ho. Afei wawo no. Mo amope manyame mamu bi. Wawo afa abakọ Haley's International School. Mbechiro ba bi ewo. School a ukọchiro ba wo ma di wo ma ne ya ma no free uniform. Ye was school proprietors ne headmaster fi obi no wo ha he. Watu a oba feed ne awie no. Baasa na no waje. Oji wie na akora ndu school mpe no wapan ne school fees. Ye nya ne saa. Afa akora ne ko school a for perfume papa. Ye wo children perfume. Enkola wo mo perfume e wo ho. Mfa wo de na no katekate no ebe ma no influenza ana kata he ni de no. Kokuzuni Enterprise okwa o se na Poku Piesie se o de children perfume aba enkola perfume ye de gu nkwada ho ewo anochi drugstore with the number na ebe ma ho akora ne ko school a fa miso fruit drink egum me ba cho asichire na do so nkora ne mu dodo oba ne banyini no na o yare o miso fruit drink ne ye de anka abrobe watermelon apple na fei eye grapes na ayo enti hwese watwitwa watermelon watwitwa pineapple na watwitwa eye grapes ene apple na ode afara na udi odo pa di ni saa na wotwe me kura me kala ne nyefe afa owie pe ensa we emfa ma akwada e friend bono bitters afa na aba e friend bono bitters he eye mono emfono no hangover wo ye week wo mpam a wadura ne bono bitters afa mu akoko ahase efifiri mu ha wo yem do ho na jo beti if so onya girl mono pa wo nyusu da na so wo dum light na wo low battery unso wo low battery no wo dum light na wo do phone kura be bonnum amada mu ha edede kakara na wo low battery bonnum enye na wo dum light na wo koko na wo girl ne da won chan ya ade we ne ya pa so onu catch da won chan na bia koko so koko so ya na wo pese bi wo yi mframa no ma ho to mframa na ma pu eye koko uhia bono bitters wanu mata wuntumi ni mu amko mfikira mote mi pacho okoma mi ke dan ho a kimpiski oba pa ho ba bibio mo ton sa bia anima sei owo prairie ho uduru ho a bono bitters abu afi 21st clinic sebra non sa ya de oto asinti na etwetwe no nkoto painkiller na ekọ oye accumulation of diseases obuabu anyarewa no account wo say ya this one do to hwir mko 21st clinic emwa wo abusia mi benya adaje wo ho na ma kire mo saa advert ni mu nyina we de ye na poso mamenchia eye Ghana fo nyina abrochire fo amo hwe na mutie ewo Sompa brochire Holland also what is saying Germany America UK afei madam fo bi wo Dubai Turkey baby ayekoye no mo hwe en ewo King Muhammadu Hotel King Muhammad Hotel ehona me koda ye no eho efese nkramufo de saa hotel ho no sa wokwa wifi free te se na osi Sompa ha wifi free no na se wunim na wo wifi na e free no e wanyi se obo pornographic materials obo yana network na teko ye mu adwaman sem ewo hotel ho binuma ya advance mamenchia eye Sompa tiefo so ewo Ghana nso na mama Sompa ye Sompa na menchia eye asofo ewo bona hafo mantam nyina praise of oye Anglican Methodist Apostolic mamenchia Apostle Macobin Ando oni o se okwa homeje mu so won kan na menchia Assemblies of God former superintendent any Pentecost of Odomase number 1 number 2 mamenchia Evangelist Faustina Tua owo asora oni sie kwasi Joshua ene esom ewo basara soda ewo magazine Unity Congregation to mamenchia Unity Congregants nyina ope catechis yo hwaya o akola sie kwasi Joshua catechis ye mono saa o sie de o se o person ye catechis da be catechis enye yize saa o enti sie kwasi Joshua ntimi nya catechis nye se ontimi nya catechis he can enye yize enye better saa no enye se enye yize it is easy but with the principles no so a omenya catechis enti sie ne catechis no
No, somebody was a catechist. Others say catechist yemfango. Yemfango. Sir, me press me programs manager, director. So a catechist. Yeah. Inti yemfango. Inti yahwe usu eno ban. Ne yahwe onhihye oniye ansa na wo mama na wo ma hwe cha wache wa so mu kakra. Mama catechist ya friend ajako odomase. Omo Pentecost for Monday can say dem misremo. Ontimi nkwa awurade adidi kan ajako kan me bi se wo mo kwa awurade adidi wa Sunday nim me ka kire sofu prince me nko na be awurade adidi no yes me ye da ba manko sa da sa o kan okra o se akua 1 ma me akua 1 me wo fa yere no no me tene so anu masoro hwe me mame oho ye ka kire wo fa so me kuro bi wo domase e from Robert Krum kwabna wo mutie Allah wa kubado so abrochire o se me bo abrochire fo ana Robert Krum fo so mutie me hey o cha me so timi ka se abrochire kitwa de ma Robert Krum fo ani ye link be ya mbacho me kan o man eto mo kra na yo man di se ya mama abrochire is it obi yes adena ayi eda wanko awurade adidi adena wanko me nkwa awurade adidi adena wanko question unyia no adena ye kwa awurade adidi na wanko mentene ontene me say braba ku ye be bone de keja ku wo twike o se onpe me ba o nipa na o konom ne moja e wodi ne honam no o se de bonya fonti na obae mpacho Matias nti sa wontene ne de eno ya komam awurade mentene me de bonya fo ne mom me wo gidie ne arohwemu se me no moja yi na me di mu honam ya bonya ma nyina o de be chebe na o chene no, so it means wasoding. Nyama so na de me nipa. Oh yes, me nipa. Ba se ne boss se ne. Ene my obone ne wasanhye mi. Na so ma be patch. Aha mo me da. Ma be patch o so me dey achew. Na chena makoye the same bone ya. Who say obefa me from different akoyi. Eni da ho ana. Enya ni da. Na se na so odin. Ana se wa hyeda. Me Bible no wen. What you apete. O be ya de asema. But ye be ni akọ. Anu nti se wo mo nti ayaya mo. Officer se awurade didi ekoso. Na officer wonten wa ebone bi. No kra nde ne nhyehyɛ no. Se officer sa da no. No mo ba ko mienu nti o nsem fata se obedi a fine. But wo bom pa se awurade ne se nti na manti man ko wadi de nti ne sra wo fa che me. Next week meba. Ne mo ma ne to aso de a. Na eya asode ne so ban. Me da se ne futu. Ndi wakobi da. Oh me da bi akọ. Me ko na tie. Awurade adidie no. Makobi da. Se o kan Bible na. Obeka kire wo se o de saa de no to wonum. Wahu. Na wunim. Na wanya wadwene se o ye wo ho niema yi. Na udi agora. Bible say no make kese e wo hode masaafo a obeye saa de no. Obi kodi manete fa ne so sei. Aye no kre. So wahu. No me wo ho. Oh yes. No make kese wo ho. Nhyehyɛ wo ho pa. Nhyehyɛ wo ho. Awurade adidi ye nkɔ de basaba. Nti so officer on fete. Officer on fete For ya. some week na enko. Aye no kre. Nemmom esa wo hwɛ hu se saa de no nso nti a esi ukwan no. O ma ne nya tuamu da. Because officer sabi sam me no ti na ye kɔ na fiafi. Sir, okay. Ye kɔ na fiafi. Okay. So what I say? Okay. Nti me magi awurade pa no no entumanum. Anye ni moja na no. Anyi moja na ennom. Wa bra onsem fata. Wa bra mensem fata. Wa kuma mu. Metine wakoma mu se. Madwini mu se. Awurade wo moja ni wa honam yi. Yes. O se obeya kronkron kopem se. Awurade de won kwa ma on be den. Ebeko. Na jo obetimi sa afi ni nyina. The whole year. The whole year. Nipa. Oh, nti me kasa me nkwa. Nipa. Mafum. No, won fum ye. Me so me point ni say. The AC ukwan no. Eni kwa sa o ma ne ye continuously. Na continue afi ni nyina na o se ye kwa no once a year. And a Bible na ka se adidie no se wudi. Na one fa principles na woman na anya adwuma. Awurade se ode no me be den e beto so onya we. Nana me ya we. Nana mama but you prepare. Enwom ma no oha ani dunsia jeje mu dum ye no kopsi du 9. O se den. O se
ɛdeɛ na mede bɛhyɛ awurade anamu yi a ɔyɛ me nyinaa ho dumiɛnsa no mɛma nkwagye kuruwa so na mabɔ awurade din mede mabɔ adeɛ bɛma awurade ne man nyinaa anim ane de kora de mo efa ho ka me quotations be miensa efa awurade adidie no na ewi asan so akire nnome a ɛwɔ ho se wudi a na nyame kwa na me die o me so fike to ba ko wani you prepare towards the year amen no me ankobi no sebe ye ochina me nya bi nti sa mo de no eye ano a the whole year no mo di ne ba ko the whole year na edi ba ko nti you prepare towards I was say who say ye be di bronya wo kai boss wo bo aho wo teto no ma na wo nti sa wo eboka awurade didi a wo bo ho mpa ye awurade boni sei ni sei na ma ye e be duru sa me no beto nsa didi me be di honam na ma no momoja nti boni ama ye me gidi sa me nipa ma ye boni fa che me sa be ya metime di boni sorry metime di honam but uwie right after the day no now say go back to boni no mu dia na nyanko hu say wa sheda na say boni so minja di me boni no minja di ana minja ma do say minja di on sachira oh en sachira me pe o sunsu ne pe na body ni e weak me si obi ko di ready de man te fa so na fie me say me pese me sakra e wo ho say regulate ye nti say bia me hu say next week say was say me ko ready didi a it means say me no be ya ka na atwe mu a was say me twen ba nipa na me ne kasa say me wote dia bia anyam a I was say me bomodin say me free Saturday no because Sunday me ko ready didi nti regulate ye because who say say the boni ko di a won sunsan so anawa nti ebo o anya ni kwa say me ne we ya ka because me be ko ready di ade kye emmoa o ani kwa se me bokro no e wa adwuma because me ko ready di ade kye what you say na ebo ma otwe ho free bone ho mpato what you say nti o ko wadwene no o ko ready di makobida wa wi so what bi mpato me nti afini nyina mo ko na sense every first Sunday of every month until Anra Ekoy. Anra am kodi awurade adidi. Anra press before you already. Ukobi. Conditions oh, Joshua. No. Was it Bible? No, chief linguist. Boss me Kobe. Ajame. Nana. Mananto mananto mi Joshua say. Anra awurade adidi no Kobe. Yo. Bini answer the therefore say no see me say. Anra awurade adidi na course na nya bia ukoka ho. Mpacho me Kobe. Udibi. Udi ko yam. Oh yes. Joshua. Boss me DB. Awurade adidi no. Some mama for senate. O say. Enu na me na net. Udibi. O say. Enka entoa engum aduane so. Wani a kasa mani. Oh no me die. Oh. Some mama for senate. Abafke so nim. Nra udibi. Enu me DB. The last month so die. Enu me ko ready. Last month man ko asore duro na. Ade na wanko. Me control exams minti Sunday man ko asore. Enti no udibi. Oh enu me. E dey ready as. Do you ko sere boniface? Oh. Oh no, o sere boniface na se na wadi. Ba wodi we no sa ye boni o. Oh, se me nipa. I am ready so. Me nipa. I want something nipa. Na me ye okay. Ba boss, boni bi wa obvious. Some we office one ma hu se sika da we wodi. Na matam dia shem botom kude. Oh, me sika bi to boss. Oh, I don't know who no one. Joshua. Na se sa abone ne dey. Oh, na se no se na bi mu ye o. Joshua. E bi wa obvious. Obi nso adi. Awurade adidie ni bi. Okodwam enne. Okoto amango. Miensa 2 cities. Amango na okosesa na. Okosesa ye no. One famfa taxi no. Obi die mpo okosesa. Obi amango na okosesa. Oba ye no. We be siesie enum 2 cities. 5 cities. Ohun se esese onyamfa so. Ese onyamfa so. Osiesie no kenten ni nyina no. Wanya we are no on an 100 cities yeah. Amango no so nyo ne dua ye. Nyankopon ne manfra makoto be ensi ni da achi. E na odua. O de yemfa so okosesa ye. Omfa so okoto ye. Sietie o. Okota amango no. Nipa ne de ma ensia wansidi. Nti se wo pemfa so a, se na ese oton no. Ensia wansidi de. Ene o de nan koraje wansidi a o moka. Nti se oba. Oba na so bi te kwan ho, twa kwan ho, oteka mu nti. E wo fie prekwan no ho.
amangura no yi miensa wansi di ma no na okoye na akodi awurade adidi why den so wahu so wahu enti sabi na obi announcement ya ba strategy wahu ode ba yo ma 2 million me ba me ka kire bi wase bi o ma me 1.5 strategy enti oye madam for na 50 cedis why could dey 50 cedis me da him botom me ya kotua me ba ne feeding wahu twates ene free ni twates me da him botom mati abo adwuma ne koro no 19 fees wahu masati me 19 fee mati me twates nti ni nyina ke kambo na aye 50 cedis no yes na de 150 akoma manager dabi nyesa 150 no o ma me 50 Some infant to me home. Me buy a masia be catch manager say. O ma me 150 me mo ma me 200 sanso ma me 50 some infant to. Ma tikwates na sanso ati a year is 19 fin. Ati e free adwuma ndie dem. Manager so hu say me dey announcement benti. Also oh Poku Piesie fa. Ade chi kwasi da na me kwa so ndem a. Na ye awurade adidi a. Na makwa. Okujina. Waje na maje. Boss na say dey wo kan sanso dia. Ene say sofo so kura ye dipa. Sofo so ye bone. Aniti a me aniti asam no. Aniti na wo hu say on qualify say obedi. Boni bi chen bi. Richard ya sisi esusu otwa nipa she fridge mi. Wahu. Oye de bonye ni. Once wa kum nipa. Ai, wadi awu. Ai. Wonso obaji upe atare wantu ya oka no. Wadamfo bi ti presbia so nmu ho. Oni akwada ba bi akwanyem. Wahu. Ena wa mani 50 cedis onfa nkoto aduro bi e wo drugstore. Na onkoya abortion. Akwada na o hye ne yem no. Se na kankan Bible no kire ote ye. O se nyame agapade ene ne ba. Ena wo mana kwakọ yi efrim. Ena Bible no so se sintidua ne beba. De nano so beba no onwie. Wo ma yakọ yi akora no. Ha na diska ma no. Sie kwasi Joshua. Ye duru heaven gate no mu bu atan a. Richard esuso ritwa nipa she fridge mi no. One wo. Ye nyina. Ye bone no. E ba ko. Ye nyina one scale. Da be boss. Boss nya wotre. Adan. Na no formula no. Church ba ha no. Woni na di nkomo. E bia oye settlement bia wadwen ana bia refi. O say ya nipa mpo. Se me ko wi akokọ. Na Richard adiewu. Sentence ne koja janima. So we do wi akokọ. Ana bia ko wi obobode. Nti yema ne 6 months. Good. Yema ne 6 months. Na Richard ai susu sa okuku nipa no. Me am 25 years. Yes. Nti ya nipa mpo. Enti me a mema obi sika ekoya abortion. Eno nya nipa ku. Ye nipa ku. Eno nipa ku. Ma me pa bone aye ketwa. Bone ketwa ben. Bone ne ketwa ne ben. Joshua, no. Ono ne ya principles in na o ma sorry say. No. Hare Krishnaship. But the principles of God say a new young a near wu. Jotie. O si a near wu. A near dance kunumu. What I say, and for abonne so. What for abonne so? Oba ka tell me say, nyame anim opa asem a ye kan. Ye de Nsem Sisi ni bro. Nsem Sisi na ye no. Asem no a ye kan no. Opa momfre sofu bia no musa se. Ye duru awurade physically. Ena bone egugu first degree, second degree and third degree or misdemeanor. Eno no ye wiase. Ba ye duru Nyankopon animu a. Eni bone ketwa wo ho. Ayi churches kan ya na me ne yard. Oni ne yard ya enye yi. Ya nipa kra no. Ti ehun se wey akowi abode ya ma no 6 months. Wey ediewu. Nti ya ma no 25 years. And this ya nipa sanya boy. Jana churches kra na kan say. Ada na me na Poku Piesie. Ma wo me ba firi yi. Wahu. Na sebe makọ han dan ma mo doma. Na me de air condition agum. So mo nam. So mo ho beto mo asetenam. Yeah. Ora say. Ada na obi so di na Poku Piesie. Na ote aduonya. Ora say. Na me bunsu a na me de awohoro me ka. Ba sa nipa koro na bi so te aduonya. Ono ne mprako ane anantwie ananum nsuo baako. Nti etese nti Nyankopon no otan aduonya fo. Mpacho David. Nti ade nti nyame yesa. Oh, ono de unsa no kind reference to say bia nne na otiasi. Ade bia wo ye bia no. Se wanya so akatua nne kora obewu akwa aba abeje result. Mama simanum.
Mamencha me him be abusia me do ko ene ye be ko Sunyani West abusia de asie no ano den obi a che ne baba te senka me ba free ye me ya ma sene ba awuro no ho e de na butu sei e na panyan atian oni akwara na da omo wie ya won pese wo mo ya asem no afisem na akwara ne wo fase asem ne ye ne tan eye na bufu na na mi wie a abusia tawaso sa akwanhia bebrebe sisi wo Ghana ha no accident bebrebe esisi wo Ghana ha no ewu a esisi wo Ghana ha ena ba chiri kwabra na ya chituo ten sa abusia fire duabo first na mka se ye bo dua na wafu ahye onase atata na wahu koto na wakọ kotu sa nne according to African Electronic Act duabo asesa sa na abusumfo na committee ama wo mo kire se wo mo wafu nhye biu se de aba ne se ye bo dua sa na wo hwe na anya wo mo e de short code dua mu shortcut aba nti wo mo hwe na e be cha ma wo mo a within week na wo de spirit bi awura mu o twe sika ya zo o twe to ten o che o ba pe pa na one na da abusia enne mi bedin komo ensem a esisie no anya asem keto a na nwatwe aba pa mi tina duo no nkono twa me be kodoma sisi ya na mame mi kodoma si de mame nchia odoma se manhima nana ya dansi puduo the second nana ho te sen na me nchia odene ho nana kosi afi madwaben ono na ye bọ manhima ono anso ne do manhima yes do manhima bia ye bọ manhima sanete ena nana ye bo apene oye kira hima afra ho efe mumfa menko odomase nana me ya ansugi abo kobedi hima nana ho tesen na menchia fie preman hima boga fie prehima so fie prehima nana amesa susu berebi brekum man hima nko na the whole Ghana okita ememadin ye fere nana amia hene nana kosia me ya hene usi brekum sa mire yi obetia ne yabo yaba nti ko brekum uko keto uko eye domfete fetenta na uko eye jamdede uduru ho information centers na biebie mu ko ha na uko drobo a one na ahemafo ewo Ghana nyina wo mkabo mu ahemafo ewo efrene se bronhafo nyina wo mkabo mu ko odwentena ni chairperson Queen Mothers Association bono ahafo nyansabo akwa nana ya ansua drobo manhima president oni nana ya konadu ono so na ya badu hima ono na bedi akire won enti uko badu uko brohane uko sampatamu ho a de obetia ene se obia aso na fidie no ya ba sompa uko bechemu a dua nkwanta bechem yamfo ne mpatamu ho eho na kuro bi din wo no mebo a kire wo mo hima ye fre no nanadwo apo oye bechem man hima ena nana akosia kirema ewo dwinim se dwinim man hima ha nimse brahafo ahemafo wo mo ho fe no de njambo mo din ni se na no meni o mo kohia na o mo se he nana Poku Piesie so ni ntia ye tie sompa enti nana ama Pokuya ewo japekrum ono anso ni japekrum hima enti na okọ japekrum okọ atuna okọ kwanse krum okọ kwanpra krum a uduru ho a efie bia wale so maso no se ya ba sompa afei sesi ameka se ya bie sompa nkransa enti enche Nsem Sisi ene
farm radio adaroma akuafo program ya de bebra ma no mo amodo watermelon ne kintampo ne mpatamu wono sesei ukọ kintampo north south ukọ enkransa north south ukọ ho ba bia ya bie sompa enkransa ajo mpe frequency ne mam sompa enkransa enti ukọ sompa enkransa na na drowa kese ena ye enkransa kwaja 10 area ene mpatamu nyina no na na drowa kese ono ye ahemafo ni nyina organizer woman organizer better nikuro ndi nkwankwaja nkwankwaja enti samre ukwa wo mu nyina etie afa uduru wanchi a ohima afefo ye friend nana atoa sraman jedua the second ona ye wanchi man hima ne ho fe no ave hwan bie na me mo ni din wo brafo nana ya owusia ayebuafo awuadomase manhima nana ya ayebuafo awuadomase manhima fo hu efe aka hwan ya asa abusia mo fam ko odomase number 1 na yenkotie de asie e hoi abusia na no me hye mbosa me no be kokuro bi emoti agi kuro na fa omso wa no wadu ana ma wuku na wote ho a wo ba be serve na obetia ne na de na firi wanim etuo wapomo tuo na obe hanse tuo no eni ho ehu ensem esisi entrasi mo bi nsisi wu ote entrasi mo bi nsisi wu asem bi e ha wo no de hia no so wa danse fa bre me mame nchi aboma fo mate se boma esukesi ana fei dua nkwanta time ye course boss wa mo ye hima din ya mfofo se ya mo wo mo hima din susan so hima din amba ayi mikro ndi sen ayi ansin wo so wo mo hima din amba wakofa asema ba kote de nkwanta ewo dua nkwanta bechem efro kote de nkwanta mame nchi kote de nkwanta hima mame kwa homa no so ne yeni nkomo bibinti medidi ni besie na ti asem na ewo mu no na yenhu kwan a ye befa so wofa Sompa FM ni maadwo ya aja ba cho wo ho te sen nyankopon na mfaebo wada roma meti ha ya na aye huhu nam se ne wo men kopa asem ni ntiem na bibinti yemfa di ntie yensie the content no ede na asia wo fa ase ba so be chem mu yi a mo a mo busuani akɔkye no ne nada asemi mo ya ne kataso mo muaso kataso mo muaso yi asem no kura be na wo mu opanyin kase ote ya sanatie akla no me wo fase okay na akla na me wo fase no wadi be ye 22 years de woman die na na asa de oni obi de woman die na na asa de okoche obi ne die no ye okoche bi ne die ne be ma no na ye wo fase no ai awo be 22 years on me wo fase no wanyini ai ana onu ankasa ne bra odi na chiba enya sa akra ne ye hoho bi a ene ne te onu ankasa ne bra panyin na ne bane akla no Trasa wa family wi a o fase na wadi mfinhia do no mie no ai ono ne bra panyin a memfa na se wadi mfinhia be se aduasa ne ba sa pepe na ne bra panyin ba okay yentio ana wadi ne sa adwuma na ne koye ne se odi kan ne akra no koda president na sa akra ne sentino akra no obe 11 years akra no ne koda ba no owo 11 years obe 11 years wa bro so na bia be 12 years okay eti ne koye ne se oya akra na sa no me ba o first day no oni akra ne da wo hefa
akwadaa no yɛsi ɔdwonso. Akwadaa baa no yɛ dwunso kurobo. Ayi na akwadaa baa no ɔno no ne maame ni hanom nti ɔne ne nana baa ne. Okay. Na ɛnam dwonso a ɔdwonso nti no ne nana baa ne tu ne firi ne dan mu. Ɛna ɔne ne papa ketewa no akɔda. Nti ɔne ne papa ketewa no kɔdaeɛ no. Kyerɛ sɛ meba wo. Akwadaa baa na ne papa ne maame ne papa ni ha no ɔde akɔ akɔma ɛyɛ wɔn nana. Ayi akwadaa no maame de agya awareɛ. Okay, akwadaa no maame agya awadeɛ. Ɛna wabɛto ne babaa no ato me sister no so. O sister no so. Ayi memfa no sɛ akwadaa no ne maame de n'aba bɛgya n'asɛ no sɛ ɔno deɛ sɛ wɔgya awareɛ. Okay, na kyerɛ sɛ ɔwɔ ne nana baa hɔ. Ɔwɔ ne nana baa hɔ. Ɛna ne nana baa no nso a ɔne ne te no ahunu sɛ ɔdwonso. Na wada Roma wo. Ɔbɛtena ne nana baa no hɔ na ɔwɔ mfie sɛn. Ɔbɛtena ne nana baa no hɔ no memfa no sɛ bɛyɛ sɛ mfie nkron because ɔbɛtena hɔ nkyɛ yɛ bi asa ɔbɛyɛ mfie bɛyɛ mmiɛnsa ne kakraa nie. Okay, na kyerɛ sɛ bɛyɛ mfie nkron na wada Roma wo. Mfie nkron a ɔde ne brɛ ne nana baa no ɔba no na ɔdwonso. Ɛne deɛ mɛmɛ kwantuni mentimi nkyerɛ me bɛɛ na mbɛteyɛ. Okay, deɛ nti anka mebusa no saa ne sɛ na ɔndwonso deɛ a ɛna ɛnɛ wadi mfie dumienu na ɔdwonso deɛ a na kyerɛ sɛ wo maame no na bi a wama wani anda hɔ because akwadaa deɛ nnɛ kora bi wɔ hɔ adi mfie wokɔ secondary school kora bi mu wɔ secondary school bi mu kora wɔ JSS ɛne sɛ ayi wɔ mo dwonso nti bibi saa wɔ hɔ a yɛwɔ amammerɛ ne amanneɛ ne nneɛma bi wɔ bɛtumi ayɛ meda se nti afei no afei ɔde nakɔ akɔma ebisan sɛ ɔdwonso no nti no watu na firi efie ɔde nakɔ akɔma bɛrima yɛ so wadi mfinhyia aduonu mmienu no mo nyinaa tete baako na mu but aberewa na pam no ne nana no apam na firi ne nkyɛn na wakɔda no papa ketewa ne nkyɛn. Okay, mo ɛna ɛyɛ den. Nti ne papa ketewa na ɔkɔda ne nkyɛn na adeɛ kyeɛ no kyerɛ sɛ ɔde ne nsa aka no wasefee no. Ɔde ne nsa aka ne bra aba no. Ayi. Oga sɛ ɔde ne nsa aka no a na kyerɛ sɛ wabo no. Wadi no. Na ɛsɛ yɛfra ne ntoma nti na mesi ɔde ne nsa aka no. Na kyerɛ sɛ ɔne akwadaa na da. Ɔne akwadaa na da. Better. Eti ɛbaa ne saa no na akwadaa no bɔɔ ne maame ne nana na maneɛ yɛ ɔbaa no. Akwadaa baa no bɔɔ ne nana na maneɛ. Ɛna maame na bahyɛ bɔne nti ɔse memma akwadaa no nka mma obiara nte. Ɛyɛ ne nana na otu ne firi dan mu hɔ no. Ne nana no se memma akwadaa no nka mma obiara nte. Okay. Ɛna akwadaa no de hyɛɛ ne ho. Okay. Na ɔde hyɛɛ ne ho no so ne nsa gyamaneɛ asi ne deɛ nka bi nsi biem. Ɛne na nu ne nansa akwadaa no yɛ through that nti yɛde no kɔ Kumase. Yɛde no firi Kumase baa na ne nansa na akwadaa nsa nkɔto hyɛɛ ne so biem. Ne papa ketewa no san kɔto hyɛɛ ne so biem. Ne papa ketewa no san kɔto hyɛɛ ne so biem. Na kyerɛ sɛ ɔbaa no ɔsan so da ne papa ketewa no dan mu hɔ a. Ɔbaa yɛ sɔn deɛ dan mu hɔ na ɔma no kɔdan na ɔno fii sɛ ne papa ketewa no waba no deɛ a fɛ so a n'asi ne deɛ biribiara nsi biem. Okay. Ana ọkọ sɛ ɔse akɔto ahyɛ ne so na hɔ ne deɛ na menyina hɔ nti akwadaa no san bɛbɔɔ ne nana panyina amanneɛ ɛnyɛ ne nana nkasa na ɔbɔɔ no amanneɛ sɛka wa na ɔbɔɔ ne nana panyina amanneɛ na nana panyina sɛ na wei na ɛkɔ so ofie a monka ma me nti ɛna agya baa panyina ɔde too yɛ nyinaa yɛ anim ɛna mɛkɔɔ sɛ mɛkɔ akɔtena akwadaa no nka agya mama aban aso ate ana ndia omode omano di mempamura na me makama no atumidi mo bisa na sa na tie hifo na de omano di wo mpamura yi anya ne ma men keto mo ne menu ama mo keto na o mo wo fie ho no senti ni amenti bi dani ana de wonti bi dan se me machiri ba ene me ba ada na musuka kraka we no Womanya mamre ni amane bia na om se mamo nka ma obia nte mamfo ko police station mon san so nko ya mamre bia wo ho nti jaina one ne nda om se bi kura di ne ma menti wadi ne ba enya hwe ti ne eko so no na amamfo jaze
obi a mo sa asem na America no nka eya me nka me ka dia boa se ne be ya sabe akura bi di nsem hu na obaya study but no me we ati ne akoye nyina na se media mai manu afrimti se mu bisa na sane tie no enti se no akora no oda so wo fie ho na oda ne papa ne nua ne dan mu ho ana se wo motu na firifie ho se fie de o fie ho but be manu mom na o mo de na akope ba bi de na sie so mo ni me se oba enya de ebe mana fa no ho adi enti be ma na dwane di onwa na eba to mo ama wa firifie ho na sa ne dan na eda ho na akora na edem ana me shada ni omuntiti obia ye nyina to one era but men titi o ankasa binti no na ayi ne maame na sorry ne nana na odi kan de koto na nim o se ma won mo obia amane no second one na mo de koto na nim na o se sa nsamfu we ne koso e wo ho no ono soso no o support wo ma na se die na onso aka fa ho se ono wa ho se me mabambe no se omo ampa me chewo ni ade a wanhwe a mema omo nyina aso ayehye ana aja bi aba odimi achopa obi aba odimi achopa na ja menso oluma makama no atum na mtemba bi andi wo mo de achepa oba se German nkama mo obi anti anase mamfa nko police station anase wo mo ya amamre se fata ho because akura na oni mfinhia dumienu na oni mfinhia dumiensa ono ane papa ba sorry ono ane papa ene nada no wo fa de wani afi ayemusuo kese pa wa busua ni mu o ye nyina ye nim ne sa ana binimu etnase edidi watam se obi kura ne maame da obi so ne badanti nye we bi na nsi da ya fa mi abom nyana se edidi matam ya fa mi kura bom wo ho eti ni asilo nam ama chaze dodo na wo sende me mo nka me ya ne ya right ba sende a obo ya na makama no atum sende ya o kire bi ya zo wa na mo so e ba ni due o kire bi anko fa me so na wona wa ya ma akra na ko da fia se na wona wa me ya che no na makama no atum ti enya de ye secret area na ya tene de obi ya we sende ya ti no hey yefra ade bi the law of natural karma one hwe ya dachi bia sa kwada wei na wariem because said wo kase mantam ho nyina atene wo ho no 77 period asatete so woni tie se ye ware ye ho ochena akora ya nyini enchene na obi ba bepa mpiedi na ope DC yedi ochena akora ya nyini from akọ school wo Kumase ne nkran ene sehwide be waba oduru se bia one abusuan mu wa akonwa muni akonwa a mu wo debre muni debre a ebetime ya amonyese mu ochena ebedi ninya se papa so masika yo ochena se akora we na akọ ware no akora we na ne papa panyini ana ne papa ketwa ene ne da enti sa fie we no musuo e wo fie no da che won hwe yi a ebe ya asem kese aba beto ho sa time no na twedi ampo nyankopom fie odema wadu okono ne wo ha no na wo wawu ko Metioba ha mese metio enti abusia na mabusia panyini na sonte ye ano na mecha se no asam no enya small gribie mo asa opa area wa enkla ne mpanyini nyina dia se so obi area wo hoji enye asam ya small gribie de ama so me kasa Efrasiano na omoye ne se nkomo ma bia ante na akwa no so ode ne ho no enam se akwa ni nyaa ne saade ne yentene ne ho ku no akwa keto abensem fie du ba akoko fie du mienu na papa panyimu awo ye ne se na jaza wo pa akwa ne ku no because 22 years there na 12 years ni akwada there 22 years ni pa wanya 12 years ni akwada yemfa na da ubutu no so prokopraka saa no ana me ba hokura be investigation no boy no kura wo hwe me stature utumi say oso wa chen me so kura me ye be 5 point something feet yo pa oso na papa tentene kakraka oso wa chen me na oda akwada 12 years ni so a
wanya na wo ne na baako ene kura no baako mienu aye de mo mahu de akura ne nkan akura na bia emae okay mate yɛmfa mpem hɔ nyame yɛ adom a ebehu de ebeye medase abusia asɛm wei a asie a yɛka ho asɛm no ɛyɛ asɛm a asie ɛwɔ Sunyani West Odomasi to be specific wahu de awaregya yɛ de ba afei akwada adwonso enti watu akwada na firi hɔ sɛ odwonso nti no onkoda abofke dam hɔ ayɛmfa nto ho abofke so akwada no so na no me kɔ Odomasi kɔ yɛ no enya akwada 12 years etu sɛ 7 period sɛ ɔte sɛ me ba makia a oni honam no akwada 12 years no tum sɛ yes wo de wafo ni bu san akwada na wo mo honam 12 years ni bi no ogina hɔ tum sɛ yes wo mo kyerɛ mo sɛ akwada no sɛ wow na 22 years ni akwada akye no adan ya odwinso nti onanana pam ne sɛ onkoda ayi Kofi Agye dem Kofi Agye so obra panyini ba akwada aworo no ho da hɔ according to investigation no akwada no di kan de ne nsa aye ne saa akwada no bo pitiri ya no ɛna obuma no ɛna one ne dae akwada no so woto ofa oyɛ si ni 13 nti waduru teenage mu nti ɔte de onye low libido ɛna ɔmde ne kɔ Kumasi akwada no baaye no wasen koda the same boy the same room the same bed nti hwa den na besi oso ya akwada bone sɛ yɛnya obaako mienu miɛnsa ma ne yɛ woda yɛde wokɔ hɔ no ai kan sɛ no bɛsia kwa akwada saa dan na mu no nka ubetwa kɔgyan agya wanyina gyi osan kɔdae ade kyenye no ɛna asan bɛbɔ amane sɛ ɔsan ne me dae ya bɛbɔ maame ba panyina amane wɔ Sunyani Odomasi brono kakraka brono no kora no ɛsan so yɛ ahemfudin osima yɛ nka mo bi ante because sabi obi kora ne maame da ɛyɛ me bɛyɛ kɔ obi ne ma kyerɛ wo sunsum mu no abusua no de abrante no ɛde bɛka mo area hɔ no numi a ɔde bɛka me ne konfo bi bedi nkɔmɔ nkyɛ na mamena kyerɛ wo saa de na ɔyɛ no wɔ fie hɔ na ɔne ɔno ankasa ne ba ada no mekasa ne ba na kyerɛ sɛ na kyiri ba because ma kyiri ba Kofi Bona ba ɛyɛ me ba nti me ne Kofi Bona ba da ɛte sɛ me ne me ba afiri ye ada ɛnya ba no mampo ɛno nti mame nkɔ ahoma no so na me ne deɛ ohu deɛ ɔte ne deɛ ohu na ɔte ne eni nkɔmɔ sama ka kyerɛ mo sɛ ya mota ka sɛ yɛfrɛ antoa nyama na papa ne bo kyerɛ wa bodua ye bodua ne wie a ɔse yo na fu bɛhyɛ ne nase bɛtaatai ɔbɛhonhono ɔbɛyɛ tantanta ne tinu bɛyɛ tan na yɛbɛhu kɔtɔ ɛwɔ ha ɛnɛ saa aduabɔ no asesa akɔ different level koraa ma ɛnɛ wɔn use different short code deɛ aba no wobɛte ya ne sɛ akwanhyia esisi dodoɔ naa no saa yɛ aduabɔ ma menkɔ ahoma no so na yɛnni nkɔmɔ ɛnɛ mehyɛ da afa duabɔ deɛ broni ka no cases no na yɛalenke ne to accident duabɔ any accident na tie nkɔmɔ no bi wobɛhunu sɛ yes saa wiase ehu na Ghana nsɛm sisi a ya na enye betee ɛno nti yɛnkɔ ahoma no so na mene Nana Promise ɔyɛ spiritualist ɔyɛ adihunufoɔ ana ɔdihunufoɔ eni nkɔmɔ Nana Sompa FM yɛwɔ Sunyani in the Bono region yɛwɔ Zongo Majoe Yeja, Piesie. Nana Promise bɔkɔ deɛ Epacho, Oduma Mapedian Podaroma, Moye, and the Pamcho. Yankopɔn ɛne deɛ ɔhata soro nti yɛn ho yɛ Nana Wadaroma sɛ yɛka sɛ obi yɛ spiritualist a
Enisa spirit de egugum bebre. Ti aka so be a spiritualist ya. Na nana wo de no. Eye baye na wo. Eye Buddhist na wo mu. Eye Hindu. Eye de anasa wankasa no. Eye hon konkro na de ye adwuma. Yo, ye kan meda wase. Na mada etiepo ya otie Sompa Sunyani mi gata fanena ami obi a o social media any platform ya awo Sompa platform ya me cheche obi bia na ma cheche empenipo ai awo Sompa FM na ma cheche obi Ya joso na ya fere Dr. From no nkan na nimdie and curse yana nan afaso ekwanya mo paso asemi omode ahama atayare from any nam from eno na odoma ebe adome na mi obi a abusia mislimu yeti yana nanom ene no kwanom ebe abai enti na menchadi bitome bae no yedi saadu chede no yede Emma. Okay. Okay. Enti amawa ye odihunufo. Sanity. Wadaroma ene ye pese ne ye sua de kakra na ye be yanya de be di ni makomako ne no ye pese ye hwe duabo. Yeah. Ene akwanhia. Because na me tio ehwe wo social media. Na me producer de kire na wo kire se sa akwanhia esisi wo Ghana ha bebrebe no. Eye duabo na before kra no na promise ye ka duabo a anything Yo mother duabo eye sumsum afendibia na fede hunamani yedi asem ewo court sanso na sumsum so yedi asem yeah enti ukajere this system wasi amfatika kwa yebenya humeni wajama ya kra okay na ni womu ni eduabo ye duma fitie na nanma konto e besinde eduabo ye duma pa na nyeme bi koso Ghana ya dwenko uka Proverbs 30:10 Betamcho Proverbs 30:10 Was it Proverbs saying? Proverbs 30 verses number 10. Okay. Me bacha yeso cry ba you babusia join your Facebook. Na I am mebusam Proverbs 30 verse 10. Yeah. Aha, mebusam. Etire aduasa. Enyimu eye edu. Ose ni akwa ho ensekuro enkyere ne wura na wa mawdua na wa nifo sanity na ne ewo mu ne se sa asem we e kan se bi enam obi so obi yere jam sure enam obi se kuso bi kuro jam enam obi so ye yi obi ti fe dwuma mu ya obi biane obi anu biane abom obi nso yaje asase fini dem ya obi nso yaje na japade fini nsem sure because of insecurity it's Bible is near one of the training na wa mobia na wa nifo enti obi what is hiding in obi de bechew ba obi so manchew bodua sanity eti diabo eyade a ekoso na usa kan Bible na obe pachew say ni oni uwifo echade no ono so sai ni pakro so ti diabo nka because Ghana emrana chere say o kono dia ye den ya chew eti no Bible no so say mo say ni oni uwifo echade no sai ni pano so ni pakro no bodia una uto kono ade no so be ubi de oni owifo chaade no sa ono so oti diabo nka
Now, Osaka the same progress now, Obesaka said the upper to any answer Fracatachi and Chino, Sarana Diabu Embam. Okay. Not just say, Diabu to the Yedin, a year to man. Okay. I'm a member of car quenching from Kumasi to Accra. Say, pay pound sorry. The Piani Pabu Sompa FM. What's it? Promise. What's it? What's it? From Kumasi Road to Accra Road. Say, pay one sorry. The Pia Quanchi to that one. Hey. Because I would be sacrifice. What would the sacrifice also your sacrifice? Yeah. It's in Abinia Bribiano. Kumasi Accra and Sawam, Kumasi Accra and Sawam. Day in, day out. Kumasi Accra, now, a conscience so it could done addition more than the bill. It's true. Say, you can't conscience who are. You might be could done addition, Jim. I just a card event. And to make two Bibiana said, Sebi in previous, bon who buy, Bibia at the Grajaka, bon who buy, maybe question. But I am an TSA. You will abort the Nemedia, Bibian Ponami, abo at the Amaya, Sebi in previous, a boy who by me yet pick up with him, but you take your bosom. How baby to say Tamil? Tamil. Yeah. Oh, to quite a co baby. Say a quan swing, say a quan swing. Would the Tamil as the bottom? You should say, oh, quantum bus with them. When we get them or branding to us, Branding, I have a friend of Cabana Pita. Sir. Yen and I'm first a moment the Sahabano a prefi. The Sahabani in Pape, and I say, and 9. I Obrania Chiatano. Me Patoan. And 9. And 9. And no, I have by now say, Utuli Nino. Me Pato at Habano. I have by Titi Haban 9. Yeah. Better for young Ambre and Habana train is there. Who be 2 point up with Massey. Who be 2 point up on crime. And to Usreno. Funny to me, up why young woman and Kawachi. The call a Sabbath to him. Obrania Chiatano. Me Patoan. Now, don't I promise my Musa? But away there. One who say, dear Amami Okodabo, we are not campaign. Baba Busa question be say, simple say, I have bound for fro, Abahabo fro. O say, ya, young country Obrania Chiatane, Tamia, when you say, me too quite acco, and to from a court from a bra. Why na ye kasachire ni ye kasachire eye obrane atwatane ne tame ewu no ana de obo obrane atwatane tame ewu no so na eye twedi ampo nyankopon ore na tumi nyina ne dia ene adan na ye mutu ye mpa anim na ye mmompa ye se papa twedi ampo nyankopon wo se ye mmomfa ye mpa ye mfa Yesu Kristo so me kosunyan kumase akra takra de me kofa niema me koye adwuma fa me kobra na mo ni nyame abode na wabọ kwabena wi atwe atane tame ewu no ono mo na yemfa mfa no so menti ase o me pacho no question how can share the prepare also me pacho platform at least before me pacho what say ko bi na ka kwa tebi muda en sheda nye common sa Anasi atise malam anasi atise heba resident akwanhia buta wonte abise ye Kristo boya na nsankura last about 2-3 years ago Assemblies of God for ene asorebe mi wo mo convention wo ayakoma so mo ba Tansan Pentecost for bi no so kwayi e wo miami kuro ndo ma ahenkuro wo mo ba ho na nipa dumienu na wo mawu okay entino ka kwanhia eye ade a eye mpaboa dem bibia ona chiwade
And she said, keep a trip to for the Mayan Yandawa. The black one shall be good. The Uba Ghana, a Christopher, and the woman of that way. Yes, only a one pie pa. And name one. Yes, only mean fast here pa. You need my quanchre pa. Vanity. And he made to obey the other would teach you pa. If you get me, Namia body and body am I. A custom in you quiet the first way you should have wine. Because Nameno edit to me as a sample the enemy. It's about when it's that and born, maybe not here. Am I a crab? It is a wood to quiet or baby and to the pie and so forth. Empire no can solve problems no. For a brand new a show Now Bubahabano. Aquancia, a bit better. And can see. And see, you make me a catcher a thief for any Christopher say. Mumma and fatty cat and on. Canis and case as the STL coins one. Yana, or your mamma of the you must only sustain me a fix up on so. They are fed back on now when she see that's a neck, money in the two. Now, Miss Sumna, yes, so many that's a car. Now, Mammy, for will come Kakra. A Yassina, 1 year calculation, I didn't know Yassi. I dang A calculation. A mass. Yeah. Now, every year, yeah, say the graphic, yeah, you want your medeba. Because you know, be a tear, yes, yeah, we are number 7. Now, me pacho, obi biara wotie me biara fa pen me paper say. Yes, I did win so. Okay. Yeah, we are number 7 because 2023 2 plus 0 8 2. 2 plus 2 8 4. 4 plus 3 8 7. And this year 7 let out in the year, you man. Nana Bacho Kohobio, Wadaruma. 2 plus 0. Was it year 7? Yeah, because it's 2023. Yeah, 2023. Yeah. And 2 plus 0 8 2. 2 plus 0 8 2. Sure. Yeah. And 2 plus 3. 2 plus 3 say 5. Sir, plus 3. Sini na be 7. 2 plus 0 plus 2 plus 3. Ebeya, over is equal to 7. Yeah. And this year, you man a BCC. Number 1. Balance. Violence. Yeah. And this year, I make a this year. Basa BCC. I have the body. A could be body. I have for the babani. Sir, A crony of credible bunny. sanity. And I him for Casafobeu. Party and the BCC. And PPA this year, a bit possible. Number 2. Disease. I have 7 now. Dying. Disease. Yaria. Nyarwa. Yeah. Yes, 7 out. Killing. And so yes, 7 out. This year, a kuma also. Sorry, pa. Yes, Ghana phone. I say, we have to be a numbers and then a billion minute. Now, and the public one, the better number 9 year. ABC denies young, a beer 1 year.
ABC ni so ankra ni sua classroom no ewi obi awa de ye sa eni ti na telephone number na o use no oba Mr. do ni utike nyina be shop baba to ja wa ko numbers o se telephone number na ye use no sa o de usika nyina be shop baba obeja ho akọ wo ye o chu mutane be tene be ye obeja ho akọ digit na digit ejene telephone number bia na ye YouTube nana me enye telephone number bia sa me number is 0244 de bi na se ura spiritual ura humu a na se betima ba se enye sa number da senkam yusu number ni okay but nyame me ma ka che ono se uyo bia se nkeze haya fidie nenso se uni obia stepi oni stand mu kotenase a uden sa kakra kawa ma obego me de no sanete sa me ni obi a onimi nsanom ekotena bia ba na ye we nsa unu kitu ebi bro ba to so ben do pa etu de ana wata ya to nana de na one numbers num unu se embro Ghana the giant steady yeni mu bi nsuanye but so we be so much ewa ye doubt and my member kakra ten na me kan bet no wase this year we destroy your 700 hours and this year yen hwe nem go wi asia fana this year so you destroy and so you 7 letter words DESTROY yeah ana mebao ana ba kon so you killing and so you 7 letter words yeah ana disease enyarewa and so you 7 letter words yeah ana yenko etino destroying actually a just chebe mu so ensure ebe fan kola pa aya ensuo yeah flooding this year the woman and me the self petition to on the 31st you should credit for Accra the Kunipa Sompa FM and this year so we now see me we are from we see me now near meeting me Accra say yenya hwe yi wa hwe because it's the sample it's the sample it just share said this year the masse ejecto I can get your market no sa and cancel the same thing it just share cost this year deploy also Sompa said FM Turkey you must say Brazil you must say 7 let out the Chelsea destroy this year ever cost this year so economy near 7 let out this year no aban be tia ane bo pa yema koyi aban enti students so yet 7 let out ya ye umabe ni school ni practice the baby school ba ye be so not as a school for ahokyere nso beba sa because students yes 7 let out mobile school the battle men find it better ni practice the baby school so mo pe duma e be fa ni pa fa because aban na twe fa ne promise obi bebu sa say yeah madwen na mode dwen because one yenim say disease ya wo kan COVID-19 by nipa kunkum ya ba yeah afei enkran so de obi anim say ensuo tope because of motuatu mo gardens na mo totom ne ma yenti flood ne timi ya adwuma economy so yenim so be se efiri yenya amanyo sende enso efiri mampan dada adwo mahama pen so na so de na Ghana for the tuti ana because na economy ni mu ayeden ana enei Ghana Statistical Service for crowd dia beto dwa se o mampanyina kufa do so ote akonwa so sesei man mu ayeden ma ayi na no yakwayi ni mrahye bedwafo ekohyehyɛ mra bosia afeye ne nam amonane stress risika
enti yewo unemployed ayi wo Ghana enti obebusa say enya amanyofo statistics ne sa ne na moya na maka bom so we besi because ye hu so man ni mo ayedin dada obi ka sa obeyi ano sen no mun say who is a reacting na ye hono with that Sompa FM. Until when abra susu enter watch and I enante because sika ya hu de na no kaya no sika e wa happen enti se o bobra na ten case susu enka ho untimi isani ma wu ye ade a eda ho but ye ne bi mi enti na me pass numbers ye adwuma pa alphabet ye adwuma pa numbers ye adwuma and alphabet ye adwuma abcd copy z no ebi ya wo de ye ebi a wo ne ye enti numbers can help you numbers can kill you enti uko nklemumu a ye wo numbers that so biti pa ne kura ne kiregu tele na ye wo de man no onuma ntampa no ho tora bi na okọ enkramofo a awrade ko Facebook awrade nyankopon abusia enkomo a yedi no ye ne nana promise or spiritualist ye di nkomo afa duabo ne nsem a ekokoso e wo Ghana ono na ohu ade o ose akwanhia a esisie wo Ghana bebrebe no enya bibia na ye mistake fa ye duabo na kumasi ensawam kumasi akra Kumasi NY hwan akra NY ne hwan abusia ko Facebook nipa na gu ho saa no ko Facebook na hwa ade nipa na akwanhia si a wo ma hye ayese 7 period sa empunam no nipa na wo mo de tapoli akata wo mo so abofike fa me ko ho nipa na wo mo de tapolin akata wo mo so saa no a wo mo egu fom ho saa no heu nipa na gu ho saa no na nsen kentampo nana promise accident ganyain nipa 60 ganyain 18 chase sa kwan no so no kan accident si wo ha eye less than 10 40 50 18 20 eno ho nkomo na yedie no na de na wo kan fan kramofo de hu na me yese etoda bi beko eye enkramofo ni bi wo no obonsa asa wo mikita sireti bi saa na wo mikita motase bia no na wa hye na tade fita kama otweretwera boso de nsu awohoro so sa ewo de eye won sa pepe ewo ni eye na numbers ni ade wo wi eye ni fa numbers eye sa na tie yewo healing code bi wo hospital bi dan program na e man da healing code na instant no to obuo yewo numbers bi wo ho aso obi wo stroke na o man sa healing o see your friend saying healing code yeah ewo bible mu ana any bible mu na ewo hen emafo no omunim di omuwo no ebi before you mu di tese meka se you mu half enti omu di sa mu manafie yen enti yo age bi tese master which word your friend saying master straight west na usua niyama ho a obehu se na numbers ni alphabet aye yusu no tese bi na ya obe bia ka etimi niyama enti everything ya ye A stand for unused. Ye kasi unused. Unused means God or ancestors. What's it A stands for then? Unused. A-N-S-U-Z. A-N. A-N-S-U-Z. A-N-S-U-Z. Unused. Yeah, it means God or ancestors. And see, your name kitten a Christopher. And then Nami be you, Abaya, Nami be you, a Sardine Ben. You, Mr. Ghana, Mr. Obibian,
akwanhyia to so kana mama in fact ti atempo e benya humi jama ye kra na promise yi eja saa kwanhyia yi a esisie yi kentampo wanchi na nse kura de aba kura de ye ensuo ukọ eye ensuo ye wo ba bi a kwame dansomo area ho a kakra bi a school for no mate agunsuom yeji na ate agunsuom accident besi a ensawam na anu ada kura Kumasi Accra road maame ba panyine te kwan ho ka atwifa no se wonye watete ne ba ne wo mo ahye yefunu mu nyina na da bia na nai ya na mo kasa na ye radio for ye mu interview na ye mu interview wa de ebusa ne se enti nyame onhui ohyeda hwe na ohweyen ana se amanyofo no ana ganafo binum a mo ye pesaminkum ya eye moja se na omo de ye yenkwa eto saa prada na mo nso a mo ye spiritualist no se mu hu a wo se bibia wo na chiwade ada na mo mfa nka wo mo manungu ase ento wo mo poto okure mu a da bia ye wusai won se Ghana ye engine ye bali ye program ba kwa de na se ye engine ye bali enti Bible me se ye ti obana na yanyira kwemu opachira o se wa mo hu ban ya akwanhyia bekum bra ma mo nso ye se wa mo hu ban ya obi bekum abra o ta mo nso ye sanity enti Bible no te ye obana no me mo yanyira kwemu eboni ka kwanhyia ne kunu sure telephone ka kwanhyia ake usu hansa ka kwanhyia nti ka kwanhyia bi e koso Ghana bi awase na na me kyerem ka kwanhyia bi e koso bi awase yehwet on the 6th March and independence yehwet tafo kwaso ye independence Ghana obi ya Ghana promise nipa makomako aduonu nsia aduonu nson nipa nipa 26 Ghana ye independence nipa 26 na again here the thing that the name ye the Ghana for any a Christopher the name e diako na promise pacho gina so kakra bi mame abusia nkomo aye die no ko Facebook ya de kentampo ehane kentampo nie edana nipa ebro be se aduosia eko aduonum eko aduosia wuye no hwe nipa na gugu fam ho saa no abusia ko Facebook na hwe bi afemi wi aba be yi 6 March na eka no na ma yi a kyerɛw se da ye di efinhia aduosia enson eda no nipa aduonu ensia na mebusa hokora se da ye di 67th anniversary na nipa aduonu ensia awuo ana woka digit ene figure no na ese no kora no e wase abusia hwe nipa na atete gu ho saa no kentampo road nipa na ahye a wo ma ayese empunam no e wo Ghana ha ya na nanti se ye di 67th na se da ye die no nipa aduonu ensia ewu a 2667 na spiritually ekasen spiritual ekanyema bebre na nyema empenfo ni biya wa Ghana no pacho mfa wa problem chapter emma party biara impenfo ye nyema sawa ma wa nyanda ho ubeye mobo ya wo rituals bia me pese ni bia ni mani so tre emma ni memma youth na abana ti difficult you na bie na wutie me uye ja na wutie me na sa wo ba misra fasa football emma FM ye me bi cross wo Ghana bon se obi waware na aware na waware no one na ere na tero na waba ka fa to one no mo twempana mo twempana e bia obaga dan ma obetima to kama obetima to fia ma ma na nchiro but no way your rituals bia ye de emma tem ene memma tem ene ye
o mo de mba den Emma shoe. Emba ho nsuo Sanity. ene mema ho nsuo Sanity. Ekoso kan pa. Enti sa be man betena no beda odu nsuo ko ne rocho. Na edan ya otom ne ka otom no budget and there. O kimi di sa nsuo enye sika be tam tam. Ekoso nkan. Ekoso gama na biasa fana nyina. Sompa Bema so FM. ono ba no ba beda. No beda bia onso na ade na no so de ko. Enti ebedu be isu na wonya bema ni munya fo ba be wa no. Afi upawo a unya. Data no no de sa eba na wo unya no de ye ne nyankama ye. eye ohun nsuo na ono da ya o this handkerchief for den epepa ye no Sanity. Enti uba nkran abonti kumasi a wo te sika bebre e wo skapa so mi ba. Kapo bebre e wo Ghana. Sompa Wo skapa so mi FM. ba. Obi won so no to ne yiri wo ma. Okwa abonti e di oba fukro ko pesa ritual. Obi a mani. Security be protocol hospital. Na me pese mi bi ta dem bistel. Adenti na ukoko wo hospital. Ye ma oba no kwa na ukoko da ho. Ni ya ma be ma na tena bonten. Se ni yoku ba ka no ma na na tena bonten. E ko so hospital. okole ba wodo amota ye pa binom Sanity e bi mu e yes anima. Na guy bi ba minten. And also na da for Sompa train FM. omo kojiska tu omo di ko ma mi ma di ya ma nje omo train amanako na ye man ko to oye almost 60 million ye wi bibia fe ye sha de ne nkwan don ko pa ma mo mra yenko fa dan onko fa ya mo emra akwara amono ya akwala ya wo so na akwara amono de okofa de wen Sanity. Na the same person ma doctor ni or the doctor number emma ewo obi a yen ni body se o fresh ka no ni na o benya kola no ampa o frɛ no doctor ni ka tɛnte ni body say te kana o ba o ni enti won se na ko hospital na ko wa be fia enche na ko ba ka no ya 2 months no asate yare wo kura o ni na wawu Sompa echirade FM. mo te na na o fia no mo ti echirade ni mo ewo fia na mantamu ana bro no so ba ne enkola na ko mo hospital echirade no be fa hinfa o mo so mo incinerator wo mo hye no say ye ni bebia o Ghana microphone ton nyankama de anything now for what now ba fire wo mo ton akira de na edemas eye nkrofo binom Sanity. awurade nyankopon Nti misiri Ghana for na ayi de o ka ye abusu adwon ye Facebook we so ye 6 March de no na no ada ye di 6 March a na ye nya 67 years edana accident ni si ye e wo kintampo nipa be se do nsia ewuye no hwe nipa e na atete gu kam saa no nipa na yesesa wo mo eye spare parts nipa na ye fa ne ti na ye fa ne na hwe nipa na ye tunu gu kam saa no ye so ne nan na ye so ne ti na ye yi na tum gugurawu ye so nipa nan ne ti na ye yi na tum gugurawu na wo ka saa se bi na atwe madwen si so emre bi me former station obi the case bi brem se wakọ wo hospital bi a mentimi modin e wo Sunyani ha ya owo ye no doctor ne ka kire ne se akwada na wu yo ana obusa ne se nani so ate akwada na wu wo he a doctor ne se wakọ akosi akwada no na o se
Okay. Me ma wo oye ba oye bema oye akotre oye atwere ose akwara na wu nti wakwa akosie no onko kire ba bi osie no nso so a ose da bi eba saa ebebo no hu besi nne no de ya ne se hospital no mpanimfo efre ne kunu me kotena mbi ena omo pa na chew ena omo ma oba no 100 million se omo dia compensate no eno a no nana okay. Nti no na ne meka no. Pacho wo mu ne ko. Matias na che se de ekokoso ne de na che se oyire kura akwawo a ya asabia sɛ de mbra bi amakwan sɛ ɛsɛ sɛ wokɔgyina ho and wo ho kwan sɛ wokɔtuma kɔgyina labor ward so wobɛtumi a ɛsɛ wotumi gyina ho yɛwie a akyira adeɛ no ebi a wo asenka ho a waka ɛna sa akora no so owu mpo a ɛdi ho kwan sɛ wode funu no ma adɔkotafo a na sɛ hospital fo sɛ wo mo nkonkosie no O se Ghana no ye mouse akwan no. And over hospital there. Echirade no ma kwam akọ. Ba ukọ bebi ni pato se echirade no le bako. Na se ye sie no ma. Ba bebi so de ye kwam akọ na. Ye beta se wa mana o ba. Ye be ka ko. she Etino na nka ya na nanom omu ofi no bisi sa echirade na. Omu ni ne che. Omu so ye den. But an ancient color, Yarefo, seconds no yard, seconds in a half, yet it didn't share again. I didn't need yet a chapter 5. If you are currently bedding one day, now what nothing. Near my course will go now, but you can't a big sanity. enti na na say yenye den One say, Yananom, na oba any china. And the crowd of the catch of it. But first, no, Yananom chair says, Utimity, Obrani, Utimisa, and also Timid young wine, and I say, Mencanson, what the medium wine, dear, a planet bar, or up to Chupun, Ultimo, temple. But now Thomas and Patrick and who I are there, won't you be nyeyizo Sompa FM. and I mean up for a body and she has said, yeah, Boston. And she may say, a Christmas for you be and Piasa. Yabekoso, if you were Ghana, because such important too. Na ya wu we di na ye na ye su na ye na ye su isu na ye su na me ba ko no e ben hwe de ko so Ghana we ti na sore ye we ti ne de enye we ti ne nua de ye we ti ne nua de enye ye so ye e ti ade to so ye su na me ene so bi ko pe ko le fu so na pe ko ti ni wa onko dabi but yenom nkra yenuanom nkramofo yi se onam na ne nkramo tam so se otimi eye sala ana so otimi ye whatever enkramo dan bi otimi wuram and so please we just only them automated it only because me I cut the man so the they say yes me and you be to be creative to be ready the only say mommy way on the man papa way on your ban it's a great for we go ya ka intina na make out obi a sebi we just had we do don kono ahia we the full any year the do ma wo yes so me to Ghana any Ghana this is so clear ebiabo enyi enti na say aha mami bia
na ponche iraye na obodo na sebi aponche nemba ubia merepoti choma aponche na obodia Sompa FM na obodia ni bia no sa krofo na bia aponche na sa bo aponche sa di sikali bi beto abo wu na no Ebusia we ka bibi to de biabo enye me see biabo pia ebusia bia fo ka kwanhia bibi ko bi biabo yes enti omuye sa no koto akwani bi no mo sa tikani bi no mo ka beto ade ono so mo suni odene nai yesisi nna yesisi omo na ade bia ne bia no obo bia no omo di ka ko anche within 2 weeks back on also Benma was sending Sisi the night pass on us for. To say, yes, be on Simi, the Bia so vehicle. What Danny Diana, take this up on 2 and go on Diana Woodia, and you are away. Young Danny Judan. Matias, Yepa, Nana. There will be an addition, there will be na metie wo ya akwanhia bebreba ekoso ni wo basa no ya tutu aku nipa no ya na se obi no mi bi anase duabo bi a wabo bi wo posi ni we ade wo ya ade aye me no wo be wu wo wadwuma mu wo be nya amane wo wadwuma mu obi wo ko otimika wo do maka maka o tra nsuo bi a o tra ka bi atwa nsuo bi a me de wo gya nsuo re do maka no and no one I'm very careful because you will because one some sibi na maka also na papa na the money na mo be ko that's na kisu ko ni mama and you just say this na wu ye no obi amon pa ya erade pa ko do ana enu na menti ase no nana sanete it is a we are do ka kwanhye we ya kwase a sebi obewu abra wata won enti bo hu ba boni ni na body na me abode amaye na benye papa naza na ayi accident ni obeti ye bo obi dua not eye sa ba sese aba ba mu bia sa nipa ni dua ba ya bo no etimi sane nipa be se duonu aduosia be se aye omugum ni nyina uni bambo bia etie papa eti yo no wa bambo no ono timi twitwa de mo amoka ni mu nyina okay so yo bambo a obi okura ye se yete se yo speak ni tie ya ante na sika na nyanzen ono nka ho Sompa FM. Within 10 minutes, Naka Kwakwa Kwanchia. It means a too good dignity. Abrani Tamu Moye. On Cajon. And two kinds of the more age Estrea was say, no butchia, 1 year I need to be the poor and one. Babu in a Babu, Babu, past the blue after up to up at the Namibaye. Abusia ufo na sebi meni kwafia wu abra ukamo onye saneti ai Jeremia 8 say na abusia boni yimu nkaye a obeka ni nyina bepe owuo asene enkwa na obiara a mitu won mekoye no asafa awurade asemnie saneti enti abusia na ni simu akombejo Emma a community ever push you to the Yenasem, a Yanni Busma, a Bukra, a Kufi, as soon as the same person in a community. Oh, people want I just told you, and you were putting a Bushana, who you know, you say, Yanni Busu, Yenasem. And she will be there, I would choose to FM, Yanin, and a social media platform, Piesie. Bien very close.
no sustain tale happen to we mistake e be fa enti bon ban no ne gain ni abode na e wo hia no wote ho wote o tiu e she da kuro to wote umbu wow wote pese nyema ku nyema enti mi se crypto po di bia ine enti kremoni ko be ton jeni no di o de stick rebel na no o de sidan na cat kiss akọ han sa na Christo for ni abobosin to tell ni ma and mama magana di she bia o te Sompa FM fe obi a o ji lo bia no be pato o tumi kan be tene be e waduma be mo o so ye den ya lo a ye ji o Ghana wo ni eno na access the aduma be pri bosia a ye ji no bank I say it 80%. I tell you say more team and a big team. Men kon ko so be so business no. So ube who is police maybe HSU ya no ko de botnia. Le boa mo kanchira me. Yanti busia fa nye business. Ye wadia Ujiluna, the Jabia, the question just for 21 days. And so now, what you might use enti yanjibusia basa wan Yanjilum and fine share your juma. And to some of the that you or the channel woman and the Juma Guya. A very good. And to make to Ghana, this there are which is some fire and say, I can remember. Before so get you no ka woni spiritual person dey obi me na wachi and yes I know like for the more time wadwuma be ku na chese me tie wi na chese obi wo hokra bo so te e bia berekum o te e bia sunyan ha o se me bromusia e bo so me miensa mesi hu sei obi so wo bo so otete ka mu mpotwa bi hia mo kef bi so ha obi kura bo so o de mawa nana o se hia mo kwantanan so obi so beje bosia na say in any form bia beje busia bia no ewo ba bia nipa ne de kwa na se de oyegu ne sika no so ansa na de be mampo de amawo ya unte ukoje busia ewo banga yesi pe garanti anase bia obi ne bia kwa waja ni be show ne bu wo property Sompa FM o baba de utumu tan wa nyeke kwa untimi ntwia ya we pa pe no na ya de ma ono ni tia be boka e de be ma e ti se o kwa jingo na de wo pie di o ya de sasi kan te dia na te one days o de sika ne hye na so ya de sha se di so ya wa mama ni amane bi ayeye na o di dia kan ache dia na te one days se kan o di be dia duma na ko be biri woto ba to fe frina ya boso wo so na wo ka fa ya boso wo ka ko jilo wo se police ni chefi mo kimi na mo se wo deka e ko so Ghana e ko so pa donc ne police ni anasi cheni busumi bia ka da mani busumi bia ka da mani busumi bia ka da mani e ko so etimi tu bia na se kamemi ko dia srega na de shete ni busia en fanso wetu abra woni se ko pesi bia me so wetu na be sanity ha nana ne nkomoyi nyame ya adomo a ye beto so ochina ya woda anase ebi afieda enne dwona because amre ya fadua bone ya bewura ba bi abosia ne niema no ba bi omde na medie nana ne nsem wo wiase nsem wo Ghana yeah nsem koso ensure eye advocacy ba mami pasa de ifo bi okiem
You say Bible is chapter point, the Benya woman, a Jama craft. Ghana when in Yami. But you say, Bible say, my be or the Yami, it therefore me. But Ghana, the woman who say that Boston. So, Cocoa to our own. You are a man you do, or to be a croon, Necron, a no croon, so a two. And Jones are bread. Who said the Biafra program? Yeah, because you will be a moon to Dow. A crubia. Sure. The title is what you Sunyani. Tunnel, the tunnel. Tunnel Suka can bridge Cassiano. Sanity. And so a mamma and money for your man's you. And no tina make cut a diabo. The above you are not a diabone. It can be sent to the state. Yet the audition in the young Bremen. What did Bonison? The Pacho, ye about the farm. And no, Ubemaya Kwana. Say, you shouldn't know when it be and soon back at the office. Remedici. Good year, Sibi, yet cannibal, never patabine. Neco. And it's not said, Sibi, yet the food trend, yeah, mamma, and I had 59 across. But as soon as they'll grow, so you find the demon. $1 no walk up the program. Onyana mensa sekura na wasasa na de akwa gunsuo no mu. Kanen obuni is that on cool piano. Yan family kanto en panchi trika en pan trying to but then ya tu pan na nyina. Eti ya hwani ma ya kokoko ko so basa. Eti amani ma ya so obias. Sompa FM. It is so good to you, Makuya. I was so cold and you. Ebola, and sweet. GP, yes, very wonderful. Bola. You are the end, Sana, who got no good. I was obeying. I issue Bola and a tea. Bola. One of my men at 2:30. One of Papa and at 2:30. One of being a net and we and who saw it. Let us own it before the book out. Your direction you thrown out the low, my men national, and also Papa, who get it, Sir, a secret, a sumasa. The same as lady, Papa. Your direction you on the job for ya. She can't send to Mamina. And now Papa was with the one yes, can only decide that for me. And don't know you are also direct. Say be a good year and have a little number, be a treaty. But an end woman will be soon, or Papa will be thrown. It's do Jamon and you know, and not just of your self now. And so Mamina will be Papa will be feeling for also Sompa FM. I can move you. We jump up at the beach. So, and come out. na say o ma me wu papa wu asie ho be sem fie nan enum ni unsi ho da eso fu tan sa du na no jani no enye atiasefo nko abet owu kura se odi nini e wasie ye Kristo kunye mako Poku Piesie ye bibia ko wi bola ye bibia ko wi asie ye Etienne atentina ye bra hema ebenye na chese bola ne asie ye bibi wo ho bibi tumi kesi pa one through bola we nche bola one through sia we nche the pacho say the bola bo bibia o say the bola bo bibia
Baby akoto niema gu no. Ye the ball abudia. Hey, Nana promise. Ye the ball abodia. Edu na adwuma ko ball aso ha kunu so the ball. Nti ebetimi the ball aboni padua. Omo de ye papa. Enu ntina ya na tantan ye ntade and nyema bi aka woni padua no. Mo tile ye fa ko ball apo ko hono ko but the ade nya. Seriously. The one so ball two me ball aso. To me wa ball aso. Okay, don't go there. And she said, Utikuru, Marcus or Crabo, Otto, Nimakuye Mama. Yakobola, Edin San, Okoya, I am a bola. Yampanajo, the Queen 4, 5, 6. And I say, I'm matching 4, 5, 6 to 7. I'm Konako catch a ball, ono na yekuru ntiwa ha. A snap, and a casapreco. Obu di bola na yi aye catch bola na eyewu asimeti wa Sunyani tina so o ba be bola o person mu jo tumi etaweti na ni me biara o ba be ni o me wo kro e di mutum e di fo wo kro ni mutum e mu mofra e mo hinfo o mu ji mutum na ni ma papa e mu na wa kan o ko ka che bi se esi oja hwem o pese won so na hwe nemu unye kamato osrom o de ebe jom se mo Sompa FM. Ma unya problem e o kura ba ba na se wan ka se wa yes wa okay to fiku o pese ma unya ma koso bibia yi ma unya ba ya ma ne ma unya problem before we na ni mo fe na nji untu ade bia o do sabe ku bran ko yi ku wi na wa kwa nda pa ko se na ye na ma no penyu mo na titi o ma ko mo pe ti se eye me ke chire na problem mi ni kama fo sebi ene de mi ba be jamo te oni pa da se the forces would be a mammy up in the town so yet. Then you pan me this tamane de nemo. Mammy, Yaman Kuyi, oh, Grandma, Sompa FM. chronic, una mushi crunso. Neshi how our be yakoso, ever pronoun, who say your boss, don't pay some of my group. A secret, a to myself. Sem ensure that Obro must meet the wood as so na Yaman Kuye Maudia. Ye was someone upon them to now some own tiasi. Janyamisum ye. Because Namisum yes a platica. A impasse. Unyano be Biages as some father. Sompa FM. Sanity. Nana promise. Eja. Me ma on kani nyina kuro bi efre ne kaja bi. Sanity. Enti me kana maja bi nyame ya adom a nana ba bi adom konkora ase kura me ehu ya abomatie fo no mpo. Na kire se sa abode na atwa ye ho ahia ni nyina no di ohata soro ho ni gina ho e na ya kasa tietie mu ye fi se ho no obi hu sa de wo kan abon se na Poku Piesie me gina bola so kita snap me gina eye asie kita snap Eda Dikin Katkis edi abosonsom na wo ye no Sanity. Na mame fa we ma obi bia na me fa manunsi. yentie wo Ahwehwe. o se Mirror. ahwehwe Yeah. Se u ye me be biara wa. Men fa hwehwe ni agro. Promise and faith. Disappointment. Aware be be go Ghana. Obi ahwehwe. ahwehwe ya ene dressing mirror ne wardrobe mu na ba wo mo ye bia mu di hyem finfini no Sanity. Enti
Bible says, Mijina, a bemushe, a shushem, a fa, and a fa. Uta, a bo, no, sia, a bo, 6 o'clock, and what you see. Anɔpa ne anwummerɛ. And you may say, Yen shushem, Ubi be or tap, bemushe, baby, then the cow shushem, my cool sample, Yen simple. Meeting I am a cocoda, no more coda, no more domestic, whereby, and no more the Adiakaton. Na na abrewa ye wodi aba ahwehwe no oyi ni ti dancing krani wi a na odi atwere dan na wasan so de ayi atasa na friend patesan na odi patesan asan so akata ahwehwe no so na mente ase Won tiase. Enti aware ko be ko so Ghana promise free be ma so go to be ware wa so be ware a tebi aware no won ye ya tijaye bebre ya hwehwe. Ubi ko ne boyfriend mo anadu desu obe hwehwe mu na okodu amana ntopa. Enti ahwehwe ya de very dangerous. It is ahwehwe si now better the kids so be kata because in case it when I do can be so one ye careful no can ahwehwe ni kiko na ahumu e o preti ahwehwe na so ahwehwe ni ba ahwehwe the no ba ya no ko ya o kan ti me e ti ade be chi no ye person me si onyare wo what you not bonete in ahwehwe and si obi o ye spiritual person bi o ni o ko dis ni bi o be ko na ahwehwe da o be ti ma bo ni e ko ye ko so abra bo ni da wa hwehwe ni. see Bible says me extra ahwehwe extra and it and he en fa hwehwe ni go and you think say ke ka ko la 8 years and 10 years that you man touch him and ye yankra no wo so fa ahwe so fato patrol o nyini so hwe ahwe sa e wase e wase ran hwe nanim better with him is do a boss this ukro me to men hwehwe he promise and feel na be man so bo so be wa be so bo so no be put be so bo so be ko be tira find me na boost e na hwehwe that's ya drink so fun can't go I just say na mo say ya bo so ya kimbo so ya and the kasa de la e ready show biblia no ko biblia now amen this man na na say ya ene a mo twa ho nyina ya say omo ya ho ban amen na omo plan omo ko dia man no enso anstana ya be kwa yakọ and I promise ye da se papa abusia ya wie fa me LPM ni mama na me ma umrem sa wogidi ewu sa wonyi ni ewu ya de edwumadi ya ne se yemfa nsem a ACC emfa mrati ya fa ne Nsem Sisi tiene ya do ko baby ya do ko e no okan ni twi wanka no hausa ani de kwanso nti watibi ahwehwewu bolawu ensuowu asieyewu mochirewu ame ya doma menyan foforo ame ne be ko mochire say ya na ni bishop din komo ya wotibi woka de okan nti a woni ma de nti a ehwo a na ma free different spiritualist ma free different no eye Hare Krishna ni bai oti enne oti Bishop Walker ba oti mesia free another spiritualist oti da onkochi akoratwe ni moja no me free comfort no se ka chense onfa garlic no onfa nchene Bishop Trans ya say yes no ni ha bo no so kire nchene na ade ya sen na hokwa Kristo sumin eye bono bites emfono misrawo bono bites no ya no wasu akwa ha ya Sunyani ensa latest aba obi age atom eye bono bites
my number no ma ope bi eto ato 055 9078 692 Mizo no medikan kan ope bi eto ato a bra Sompa FM ha na frɛ 024 62 70 221 me kira ose Kuzini Enterprise e wo Sunyani okwa anoche drugstore Newtown medikan kira niema no so ton comfy baby wipe, comfy diaper, adult diaper any spray 0243432666 ene wutwam ewo eho no wote se na wo mbo nwom ewo Newtown ona bo se yawo baby on ne mrantie no etena se a wo mo to dam fefefe no Total Police Station opposite wa Abrosamono no onso na mo bo nwom ye fro Gibolt Electricals na uwura ha efiri na eko oto ade bia ho kita discount na akọ hwe wires ahodo a ye de wiring de de industry commercial and domestic nyasem ketwa cables tete for kind of wire and then university for say friend cables cab metals or the wire bi aba ensuo entime nya ne hwe eja entime nane no nkanka entime fa ne nsa enka tese a special Helis International School maka wom number ni 024 158 644 medikan ka Royal Foam se eno ena eso da so a wo ho enya obete baby omo woni Sunyani na nabosoma edwam ukoda dwam ho baby omo fa kumase no odu ha pa bus terminal no opposite pa na obeyira Coronation Park won baby na DKM4 wom share o Sunday sorry wom share wom adwumadie na ase e wa Abrosan so no Fre retail manager was 050 92259927 Obuase Beres Adroye Heba the number no is 054 130 5287 me catch that was say we see fie de wie na boss wie a backyard garden for Jackets Agrochemicals ana why commercial farmer na Jackets Agrochemicals adom 480 SL be bonno by no ho ban kama Frenaje Bulk 024 371539 afa me kafo ma Ohima Enterprise ho ana the whole bono the whole Sunyani east and west wom ton POP and the materials wom de anwa oni so wom de anwa na ye POP eni seminar anwa ne seminar sa anwa na so utimi de no aduane edi Ohima Enterprise no di biaba ena POP no quality one sky deco o Sunyani fa de se okọ ufri Sunyani ekofie pra one filling station akese bi no frames o trampe na ko Jokuna filling station no ewo musanifa o tra Jokuna pe so so nade bi ewo Abrosan green tentene kese to aso biensa e fom ho pe ufifie preba e first store down ufiri he kwa e the 8th store down oduru ho awura ho okoto POP a ba bia ukọ bia o me de ka be kwa akogya wo o site no wa short offer quickly no me de bia bro o ton so e ma discount especially mo am wo fie pre ne mpatamu Ohima say the number ni friend say wo mo so oto a obenya discount I was 020 3721906 and 055 6684418 Joy can for number ni they can for ma chiro ba bi o mo na ka o number 055 100900 abusia also but na me mo odwadi ho enkra mfamma ho why the one me ye na ye the way friend LPM also we be a barbering shop hotel hostel restaurant cosmetic shop any other business be a obi abanje to me bon da wuro ma na ye ojo sofu deeper so in preaching so pa manemra ha oba also up 15 minutes onya 30 minutes nyame anim ni sa 30 minutes one hour crowd power with me sa so wa bomu na chere wado okay wa bomu na chere wado ye bo anya den de but nyame anim ni opa one boa ho with me nya 30 minutes opa 1 hour obenya opa 30 minutes a obenya boss in fact okay well and maybe a management na beti ma decide so open Nsem Sisi time ni nyina akra unya and nyame anim ni
Says you turn in a winya. Yam at your for grant to us yet. Sabe 2 hours na preaches there in a Bible on Kwana when you move. There be and manage your phone when I bet to me. Yeah. And I never better hire. I don't talk to us no my wonder. I'm so yeah interview is a 1 hour. Nsem egu ho no. Hey boss, obi kita eyipa o. I do baby anyeska, obi so passamati. Sir. So dey Bible. On say ka baller, baby anema wo. On say ka nsuom. Onim da. Society with the ball akoda bodua. Enti pacho 30 minutes there, ebia obenya. Ami animu ni. 1 hour dey nyame animu ni. Nsem Sisi 1 hour. Me say wabomu na kire wado so wabomu e da odebra. Ye bo nye den. But terms and conditions applied. I was here agronko anti pacho catch us off say upesa wotenin kan wo sompa. O de beto airtime 15 na no so be beto 5 minutes. Ya de man no bo fofofo. Nti sponsor osofu nombra. Ana heba doctor. Heba doctors ne mayira na. Hweja Abraham obadwuma say momra wa opetem bia o de bra. Pacho afi mom friend numbers ni nie me wi amede ensem sisi ahoma no ebetudwa onso bibi hawa friend sisi ya de studio lines na me bobo no 0543 989 989 0543 989 989 mo se ya me ko speed but you know there's some slow and 0247 989 989 0247 98998 na menchia no eye ensem sisi na waje me so na wo kan sei de ho ma no so me majo ejo so na piesie ensem esisi wo wiase o nana na wo kan sei why ni o nana mpacho Mr. Santi ni Mr. Theatre Adam Star Mr. Santi entie we show nana Nsem Sisi ampo dia papa no kano enya tro ba ko krai no kwasem ahwehwe pope etini dia wu ankasa adenti ama me kanisa de ebenya wa ayo bibia efi ahwehwe adenti ye fro usunsum emani begina ahwehwe num na nipa na oye nya kuma de no aka se fasika wo sunsum ewa ahwehwenum ye de wo abom se moja ta any seconds na wo free asa edite wo free asa sisoko ati asefo wa hu bida what bida sa ma hu bi pa nana sa onya akra hu bi initro no kwasem pa nti papa no nsem wo kan bi no kwasem pa nana Nsem Sisi idase sebeda semetia eye abusuafo wo fie nyina hello good evening Nsem Sisi o Nsem wo ho ba cho hwan ni o na suma ni ka tafi tumi yentie we nana anfen de na mebika na yemfa yenumo adrawa fo nso a mo tika mo fe milo mo anajo me na sifo no eno nso mo amohwe mero mu anadwo ne ade no ni patane well brepa mu ne mebusa no ni patane sebeda se hello Nsem wo wiase o Nana Poku Piesie na okante. acho din ka safrin Pacho Isaac. chwa ho kwantafo Pacho ani. me pacho bia ho ya yentie mu Pacho. Nana. On se na okante. Bola so wo na okante. On se obi o yesi ni pa o si ma mekire mu a obu se na meka na. On se ko si de ma ye pre feeling na ne de begu. Fie na sana wo pie na emi no wo fie na nkasa di na wo bebi amu agu no asana wo pie na ba no se bia ba office bia mo pie mo ntene se na mfa ka mba on se pa mo bia wako ere wako on bia obi akofa o ba first one no but no ba second one to benda
yes for jena na ba na ipe ina papa na ipe ina o no wo se ba na pa jena o na wo se ara yi o bu sana sa na wo se ba na ka se ko no ma mba ni yi o se de yan ko fi su ya no na de ka se bola so nyo ga ni pon de wo wa ya na bola so ba ye kuma Matias Medase mechia Joli chiwa onkwanta mechia boma mechia asukese ene mo amu nyina hello ense ngo wiase o ana ukane sini pacho din kasa friend me pacho me din de Abdullahi Kramo me kasa free banda me pacho ane yenti o banda fo me pacho nana ya da masese mama ye za nsem pande atisi na me so kakra me de ka ho ne se nana woni me se oba wonyima nka wontwa picha sa ena oba nyimu so a ededefuna wonhwe no wudi uka ya fam nemba no metima ma apobi ma una ma biase kwa ugohunu nema bi ubati nema biase mesimi ofi banda bima ana enema ya mababo se onyim na wa t-shirt na ne yefuna chichire ne bawi na ne yefuna kura teta na odi ginafuna se na ohwefunu woni mi se hospital for na mo twa scan no yen sample bibiri na uka na se bi mu te ho mo se mo ko school mo nya gui na mami fancy anya sa se me chere nyina na no ana se me de ne ka ho na mesra usori a na ewo wo ho dem wate ewo wa ewo ankasa di se amuye no wura mu nyese se bi wa ko mako se phone bi na wo nsi wo dem wate ade Matias ya nka wo di akire se wo frɛ me a mema wa po bibiri Matias matikasa ya semu hello anapoku asemi de se dia no ya edin o na anapoku wa ba ba oye onyo ya ge chibe ma hu ya o na anapoku ma mechi ile ya ko ina ko Poku Piesie chibe da o fayi no fata ni ye fara na muti kwa Poku Piesie so ni ko fi amun fa ndia amuti na pekina mincha ni ko na root ifa ni so ti fa ni na Poku ye nsem edi mpa na bi ti ko te wan ka ni abi ma ni bi ti ada edru bi na Poku di no bi wus na mi ase she dey report na ada ma ni o se ensi no abutia pinni te ho se onu ni bi si bana but on during the other set of the men of the so say amba busia so no otina chi ebi akura mo na Poku ta kan bi se isi ton so na mba isi bet na ma ye no ebi a ya fit the super ban na ya isi no nti e bese e ya busia fu ni bi sisi a nti wala mo mo te bi se e basi na ho so mo ya mam na that of no ma e no kro na kuti wo se bi abuso bi wo how ni no ma bi de uma e ya na be do de na kuti in fact mo bi da e bi so abuso fo nti mo twa no mutu ana mo ko to wa ka ta u bra ba na ni bi na pa ya ji ana kuti na oni di mo ta se pa ni no mo to pa uma se kwa wi enye na Poku ka ho anse akwantu bebe akwanhyade bia ye na Poku in fact o hom rambo di te beni be the essential route na me da for you na me da se mamenchi ya sando mampruse one ofanso gift ene eye emire nipa nye braya wo kuro no podi sen nipa nye obuwa nipa gi receipt hini krom braya hello hello Nsem Sisi o
Bema bana wokanisi. Odin kasa free. Nana very Fadaroma. Your friend Nana ko me kasa free magazi. Nana mpacho yinti o. Magazi fo nya so mo tia. Je oso. Pierre uti o de dende. Nana papa ne kasa no se no ka bola so asem no. Ejayen ya tren kurase pe. Bola so ntrupo pai. Ntrupo nana. Antropo yai. Adru kesi papa bola so de. Adru kesi pa kesi pa. Akra onye kesi no. Unti nye kesi. Odi fire bumu famana. Nana enwa no. Bola so ntropo no. Bola so ntropo no nana. Adru kesi pa. Ti papa no wa ya de ye dada se pa. Onso wa ya de se esi aso so ama ye bi. No. Atre se bola so ntropo ne free se eda se bi obi ne niema mu no sa bola so ntropo ne timma akoda enya sa yaresa we. Nana ye adru kesi. Na niema forma ya ma ba hwana ka kwete bola so ntropo de ama ne ba se fakoye stew manini. Nana asemi no. Mo nie. Asem no nana si ye da si be free. So me da si ha the traditional radio. I the modern radio. Ya kani nyina bom ene ye de ebro. Hello, Nana. Hello, Nana. Sister. Majoe. Ya so ho ye. No ye Nana. Hello. Meet you kasa free. Kasa fra bisi. Eno. Papa. Yentie we. Yo. Ye papa na beka no. Nana ye no kora pa. Bola so ye frebo dia. Ai, sir. O chene to aso bola so. Ndi bola de di bobi apa nana. Ndi bobi apa si tinina, ndi bobi ya. Ti no kware ba poka no. Na fe so areve no so. E yan kola no. Se bo mi nsi papa me yan fa ye ni. O so di areve se woni ma ye. Ana kwa ke to akwa, o di areve ma na eni ani munyam. Bi ne ma no be kan papa. Ana asane ye no kola pa. Edamase papa. Era se. Arenchia Master Kobi, oye organizer ewo Dumafia, oko Dumafia hene ne fie ne nchen ho a. Master Kobi nyame nshira wate. One Salome ene Reta, onso ye biaba ana de friend ba no. Ewo Dumafia Junction, on senifa pe me referee ba ne din. Hello. Hello. Nsem Sisi o. Na wosan. Na hwan ni o? Pastor Linda. Pastor Nana. O ka free. Adentia. Pastor ai. E ba cho yenti o Linda. Nana ya mamuni mapa wo ye. Adwuma da se. Mama ye mu ya pa sa ni me kosu. Nyema kosu Linda. Tanka nyamu madawro ma be wu na ye ni mu hye. Na ibutu. Asofo akwankyere bebrebe akwa o towe ma na sa dodo na ben yo. Bola isua no mkoye breyin. Adena kwa ye shona nsha mu nyanya ni nkudi nana no mati. Ye fifi edi o mana mu chi e bebo ayem. Dia ye ne de Linda this sa. Na just yes ni. Ona nyame nsha onye okese. Amen. Don't one said your dear is my papa break dia. Amen. Menso be da se me chia kwatire adentiafo nyina menchia bra kwame wo watchman abi a otwe anan enumpe ani de abubuo mu no bra kwame nyame nhira wone eno hello Nana hello na me ba choba ko de yanko kwa do nana ba cho hwan ni ba che free em ka se free amfo ene ma no mafre pa o ya de entie mo yamfofo nana ba cho say this no tete ni ma se ya jai ana ma sa ni ma we na edi enya no anu ne ye nne
Yɛde sɛ ade nyame na ne bɛgye yɛ. We deɛ wɔyɛ hɔ nyɛ nyame bia ɔka yi sɛ wate. Bɔɔla bi wɔ yamfo. Bɔɔla bi wɔ bɔmaa. Ukɔgyina so sesia na wo sɔfo kohu a katkis kohu a Rita, Linda, deɛ woyɛ ni, ɛde abosonsom ni. Enso akwankyerɛ mu kɔyɛ bi wɔ asie yɛ daa. Ya so wo nana. Ɔmɛmfa nto yɛ ho fo wae. Yɛkɔbɔ asu a na yɛkɔ pam, na yɛkɔ asuo tanom, na yɛkɔ asuo kuram, na yɛkɔ akɔbɔ asu sɛ wate ne ho afiri bɔne ho. Oduru asuo kuram hɔ nso na obi gyina hɔ kita ne snap a ɔsɛ wo yɛ abosomsɛm. Ɔsɔfo antwi. Wantimi anyina so. Jo yɛmfa ne 20 ne yɛn sɔre. Simami yɛno ntam ne yɛbɛsɔre so nto wɔfrɛ bi a na wɔfrɛ ntɛntɛm na waba hɔ. Kyerɛ nɔpa yɛbɛsan so aba. Tia na wayɛ no ntɛntɛntɛntɛ. Hello. Pacho hɔ ni? Ɔsɔfo antwi ne nana. Papa, yɛntie wɛ. Nana. Akristofoɔ na ɛfrɛ no. Yɛaseni bi amfrɛ. Saa akristofoɔ yi a ɔmo frɛ. Ɔmo sɔfo afro puppet na ɔka biribi fa bɔɔla so kyerɛ wɔn. So na deɛ sɔfo yɛ wɔkɔto. 1 Peter 5:8. Na wɔsɛ ma w'ani ɛna hɔ. Ɔma yɛ ma yɛ ne na hɔ. Yame wabɔ nneɛma no nyinaa wie. Mese mpaebɔ kitikiti no nka mmɔpa agye Ghana o. Asa nka ayi baako no pɛ sɛ aguro. Nka agurofoɔ gye Ghana si wɔ nka nyɛ ne sɛ yɛne nam ɛyɛ lala ɛsɛ sika yi o. Nana Israelfoɔ no ɔmɔbɔ mpaeɛ wie ha. Ɔbɔ mpaeɛ no wie ya na watua ho aboade ama Nyankopɔn. Nyame bie nhaban so kyerɛ Noah. But ohwɛ Bible ma Noah books bi anim. Nana akristofoɔ yabɔn. Yɛnsua deɛ. Na Yesu ko wɔse wɔde yɛgya ho kronkron. Nti na ɛwɔ problem a yɛmmisa ho kronkron. Nea ɔno di onimu na ɔkyerɛkyerɛ wo no masa we nyina wo nimu ɔyɛ but wo ɔma onyɛ. Ɔmkɔ bɔɔla so. Wodi mamana bi ɛfɛ no nkono. Ɛfɛ no sɛn? Nkono. Amana. Ai. Dabi. Mame misa we ansa na makyerɛ wo nkono ne. Ana dua si hɔ a dua no deɛ wɔ fam ɛne deɛ wɔ soro no deɛ he ne wa. Ya na minim sɛ deɛ wɔ soro ne wa. Deɛ wɔ soro ne wa. Na deɛ wɔ soro ne deɛ wɔ fam no deɛ he nso so na ɛwa na ho ɔden gyina no so. Deɛ wɔ fam ne kita deɛ wɔ soro no. Ɛna gye sɛ hunu sɛ deɛ wɔ fam no wɔ ahoɔden sen deɛ wɔ soro. Sure. Nti deɛ unforeseen circumstances no is bigger than greater than the ehu. Ana dua bi ɛfɛ na dadeɛ. Ayɛ nyina type no bia. Ɛhyia. Iti mehyia kɔ fam na ɛhye kɔ nti ɛbɛhyia duru fam awie no na ama na atɔ hɔ ɛfɛ saa amana no nkono utɔ mu a wompie bi. Deɛ wɔ fam no ɛwa sen nyinaa wohu ne nkurom tententen na esi hɔ no. Nyame abɔdeɛ. Ɛno nti momma yɛmma yɛni ɛnda hɔ. Buroni ne stroke adu. Hepatitis B ne deɛ ɛka ho no. Typhoid ne ɛka. Buroni ne na duro. Na haban no wɔ yɛn ankasa yɛ hɔ. Na na mame so menkyerɛ duro baako. Akoma yareɛ pae. Akyekyedeɛ. Ne yam no na bana no. Ɛndeɛ kwan bɛfa so abɛyam deɛ yɛwɔ wasɛm. Kwan bɛfa so abɛyam anya no substance no. Wodidi a ɛnkwan koko fa bi gum na di akoma yadeɛ no ɛbɛkɔ. Na yɛ nananom no ndie mu no ɔmo hu sɛ ɛden. Nti wɔde bɛto gyem. Ama na hye. Na ɛhye na woyam wia na ne kala na bɛyɛ sɛ. Ɛbɛyɛ black. Nti na waba sɔfo ntwi hɔ na mafsa saa de bi di ama wa. De adeɛ na sɔfo ntwi di ama. Ama no moto. Na woni mo brodia. Dabi. Kuru na yɛ na woni abrodua yɛ. Yare na woni pa yama yɛ na yɛ kuru na fɛ. Osa yare yɛ duru pa na abrodua. Je wo de tu je ma na hye na wayam. Obenya kala bɛn.
and what polishing the namanaye kama, but Jesus Christ was African. Bye bye. Abusha, you fancy. Yankopon ya domo a yebeto aso. Sompa FM. Sompa FM. Teupono enwa naucha. This is Sompa, Sompa, Sompa. Teupono enwa naucha. Sompa, Sompa, Sompa. Sompa.